TV so a, memoakye, moakɔ aba. Sɛ yɛ radio so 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 a, memoakye, moakɔ aba. Sɛ yɛ online ne so a, anɔpa yi yɛkyia wiase nyinaa baabi bia wowɔ. Me nua George Agyemandu a wɔse yaw mewɔ Gambia, mesi yoo, mate kakrakra. Wɔn ɛyɛ Ghanafoɔ a wɔn ɛyɛ adwuma ɛwɔ huge mining company bi wɔ hɔnom na wɔn sɔre anɔpa bi a ɛyɛ privilege sɛ wɔn ntwusu platform bi a sɛ Sompa Television na wɔn te ho na wɔn nso wɔn tie wiase nsɛm ɛne Ghana nsɛm. George, yɛn wɔn akye, wɔn akɔ aba. Mɛgye mɛdi sɛ mo ho yɛ. Yɛn nua baa Nana Hema Sapɔn ɛso so ɛwɔ London, ɔne ne nuanom, anɔpa yi yɛma mo akye, ɛma mo akɔ aba, ɛda mo ase sɛ mo kurakura yɛn mu saa, ɛne Ghanafoɔ a ɛhwɛ yɛn across wiase, ae, across wiase. Anɔpa yi yɛkyerɛkyerɛ wiase nyinaa. Menim time no sɛnea ɛwɔ hɔnom deɛ ne ɛsi teɛ, but from Kumase, from Ashanti Region, from ɛyɛ Suame constituency a anɔpa yi meteɛ no, me time no aka sima bɛɛ ɛyɛ 17 anaasɛ 16 na ɛyɛ 7 ɛbɔ, na kyɛ sɛ ɛyɛ 6:44, 6:44 ɛwɔ yɛ studios a ɛwɔ ɛyɛ Kumase, ɛyɛ Suame yɛ time no. Nti baabi a wɔ, minim time no sɛdeɛ ɛsi tie ba, sɛdeɛ ɛsi tie biara no, yɛde Otwadi Ampo Nyankrompɔn ase sɛ anɔpa yi soso no wɔde adom yɛn. Ɛnyɛ yɛn ahoɔden bi, ɛnyɛ yɛ tumi, ɛnyɛ yɛ sika, ɛnyɛ yɛn ahoɔfɛ, ɛnyɛ yɛ dibire bi yɛkutakuta yɛn yɛ suku a yɛakɔ nti na anɔpa yi kɛtrɛma da abodwiem na mogye die mu afusane na yɛn ho ɔdene. Ɛyɛ n'adom no a ɛna ɛkurakura yɛn anɔpa yi. Ɛnɛ date no ɛyɛ m'ani ka paa. Yɛwɔ 11/11. Ɛnɛ date no ɛyɛ 11/11, 11/11. Nti sɛ date no yɛ sɛ deɛ na mea me nua DJ 11/11, DJ 11/11, ɛnɛ ɛyɛ ne birthday. Ae, DJ 11/11 ɔwɔ ɛyɛ Kesben FM. Anɔpa yi mema no happy, happy, happy birthday. Ah, ɔfa no DJ 11/11, anɔpa yi mekyerɛkyerɛ ɛma happy, happy birthday. Ne deɛ yɛ soronko. Ɛna mea me nua panin DJ Couscous, DJ Couscous soso ne maame, yes, DJ Couscous maame soso ɛyɛ 11/11 sɛ yaa. Nti maame ana ɔkyerɛ ho DJ, ah, mama din no mɛmfi da. Mama ana ɔkyerɛ ɛwɔ Atonsu ɛdze fɛ yi ase ɛhɔ nom no. Aha, mama wo so so yɛ ma happy, happy, happy birthday. Ɛdze deɛ mama ne mfie no kɔ n'anim. Ɛkyerɛkyerɛ ne nti anɔpa yi yɛatena ase no, ɛnɛ ɛyɛ ɛda soronko a Otweri Ampo Nyankrompɔn no de adom yɛn. Ɛyɛ the 11th day of the 11th month so ho. Ɛwɔ the 11th day of 11th month no, nti 11th November. Nti sɛ wohwɛ mo a mo date no ba numbers no a, te sɛ neɛ ɛbɔ me studio ha se a, ɛyɛ 11 11 23, 11 11 23. Nti odd numbers nko a ɛna ɛda ɛyɛ calendar no so, 11 11 23. Nti mekae sɛ ɛduru saa da wei a ɛyɛ ana Remembrance Day no, yɛ yɛwɔ Ashanti Region no, yɛhu sɛ security agencies no ahyia ɛwɔ Adum Post Office. Mohwɛ mo a monim Kumase yie no, Poku Trading anim hɔ no, wɔn nso ɔma yɛ some fountain bi, clock bi, bi saa no. Aha, na esi hɔ nom na security agencies no nyinaa akɔ akɔhyia na yɛ heroes a wɔn ɛtɔɔyɛ, wɔn ko ɛde agye ɔman, wɔn ko ɛde agye wiase, wɔn ɛtɔɔyɛ no. Yɛsɛ ɔman bi a wɔni nkaeɛ no, saa man no ɛnyɛ ɔman a ɛsɛ fata sɛ dasani bi ɛde ne nkwa atwa so ɛde ɛma noɔ. Nti abusua, eduru ɛyɛ saa dase a yɛ security agencies no nyinaa across wei no, ɛnyɛ observed only in Ghana, yɛ wiase nyinaa. Nti sɛ ɔbɛhwɛ a, ɔmo a ɔmo ta display saa adeɛ no pa yɛ ɛyɛ England foɔ no. Ɔmo sɛ England ɛyɛ Premier League no, ɔmo sɛ teams no nyinaa na ɔmo de saa ɔmo jerseys no na red ɛyi bi saa no na ɛbɔ ɛyɛ ɔmo jerseys no mu saa. Ne nyinaa ɛyɛ sɛ yɛkae yɛ heroes a wɔn ɛkoeɛ ɛde ɛgye wiase ɛde esi hɔ nom. Ɛnyɛ ɔman Ghana nko, ɛnyɛ ebi ɔman no a ɔte so no nko, but wiase nyinaa wɔn ɛde wɔn nkwa ɛto hɔ nom ɛgye ɛde si hɔ nom. Nti ɛnɛ ɛyɛ a very special day ɛde ɛma ewiase nyinaa. Nti 11 11 11 11 23. Yɛde atwadi ampo Nyankorompɔ ase sɛ anɔpa yi so ɔde adom yɛn. Anɔpa yi ate asi mu yi, wɔma no kyia adwadifoɔ kɔ yɛn nsɛmtwerɛfoɔ so yɛaba, akyerɛkyerɛfoɔ a wɔn bɛkɔ akɔyɛ classes wɔ fie, wɔn ɛkɔ, doctorfoɔ kɔ, nursefoɔ kɔ, apolisifoɔ bɛkɔ, prisons officers bɛkɔ, sogyafoɔ bɛkɔ, fire servicefoɔ bɛkɔ. Yɛ adwadifoɔ yi soso no, yɛkɔ akɔyɛ walatu walasa no, yɛ soso yɛbɛkɔ. Obi bia a wɔrekɔ biaa anɔpa yi, yɛn mpaeɛ ne sɛ ɔkyɛ so Nyame a ɔkyɛ ɛma no so obi bia so no, anɔpa yi wɔnkyɛ ɛma no ɛnso yɛn so. Nonsi edi kan abɔ na ntɔ sɛ nonsi ɛtɔ so 2 ɛmmɔ deɛ a, yɛgye yɛn Nyankopɔn di sɛ ɔno a wɔhyɛ nnwuma pa ase no, wɔde bɛkɔ awieyɛ pa. Ɔse biribi bie ni hɔnom a yɛbusa ɔno no Awurade ɔwɔ ne di mu wɔ mpaebɔ mu a ɔmfa ɛma yɛn. Nti anɔpa yi yɛsɔre a yɛkɔ yɛkɔtɔdwa anim a yɛbɔ mpayɛ. Ebia wokora deɛ agya woanya adagye, but ebia wokae wote kaa mu a woba, wokae sɛ, ah, dabi, wɔ sɛ mede kan ɛkɔ m'Awurade anim ansa na maduru baabi a mekɔ no. But wo mpayɛ bia, obi wɔ so so a agya no meditate so ho sɛdeɛ wosi yɛ ani biaa, yɛ mpayɛ a yɛbɔɔyɛ no, ɛnim sɛ ɔtwadi ampo Nyankrompɔn no ɔbɛyɛ ɛde ama yɛn so. Ɔte aseɛ nti gye me so amen. Anɔpa yi nea yɛba bɛyɛ anɔpa yi no ɛyɛ mamene kan ɛmobɔ wei so ansa. Mamene kan ɛmobɔ wei so. Kelvin, ma yɛnkɔ na ɛnora yɛwura ɔpem so ɔsɛ tutu ɔtɔ so 2 dwumadie ɛkɔɔ so wɔ Kɔmfa Nɔkye aban yɛ asabea a Kɔmfa Nɔkye aban yɛ asabea situation ɛwɔ mu seesei no, Nyameɛ no mu ni. Abusuafoɔ, nyɛ nika, nyɛ nika koraa. Ɛno nti yɛwura adi animu sɛ ɔwɔ sɛ yɛsiesie ayɛ asabea no. Ayɛ asabea, Kɔmfa Nɔkye aban yɛ asabea, menteteɛ ɛkyɛ sɛ contractors a ɔmo esi dan no, ɔmo hyɛ dan no ase 1944. Saa contractor no a ɔstartee dan no, Kɔmfa Nɔkye building no esi hɔnom no, ɛne Kɔmfa Nɔkye ayaresabea no a esi hɔnom no, contractor no yɛsi ne yɛfrɛ ɔmo G and Partners, G and Partners. Na ɛno nti na ama still a no G G G G no aba bɛka hɔnom sisi a still a Kɔmfa Nɔkye aba ayaresabea yɛfrɛ no G G no. Nti contractor no a osi ayaresabea no na yɛfrɛ ɔmo ɛyɛ G and Partners. Na wɔn ne tua sɛ kane tete hɔnom yɛ nananom so nya adwuma yɛ a, ɔsɔre anɔpa o, mekɔ G. Contractor no a yɛde adwuma korɔ no ɛbɛhyɛ ne nsa no, obɛhu sɛ yɛde adeɛ no ato no. Nti ɔsɔre anɔpa a, contractor no ɛna ofii sɛ wama no adwuma, wafa no adwuma, ɔyɛ mason, ɔyɛ carpenter ne adwuma bi a wɔyɛ bia no, na yɛ sɛ ɔsɔre a ɔkɔ G hɔ. Nti mekɔ G, mekɔ G, mekɔ G, ɛna aka hɔnom a aba bɛyɛ ɛyɛ G seesei no. Nti ɔmo starte hospital no 1944, 1944, na ɔmo wie hospital no 1955. Sɛ me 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 mɛyi a meyɛyɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, yes, 1955 ɛna hospital no wɔn ewieyɛ ɛte wɔn nsa efiri ho. Na mmerɛ a ɔmo wie hospital no, na ɔmo nim sɛ sɛdeɛ Kwasi Broni no ɛyɛ no, na hospital no agye nipa, agye ayarefoɔ aboro so koraa no, na ɛyɛ 500 bed capacity, na ɛyɛ 500 bed hospital facility, na kyerɛ sɛ afa ayarefoɔ aboro so koraa no ɛyɛ nipa 500. Ba ɛnɛ kɔ na ɛkɔhwɛ w'ani so adeɛ, ɛfa nipa thousands sɛ ɔte aseɛ, thousand, thousand two, thousand five, tumi kɔ koraa aboro so ma sɛ wokɔ ɛyɛ emergency unit hɔnom a, wɔn reception hɔnom no a na yɛnim sɛ ɛyɛ reception a ɛgya nka wɔ sɛ nkɛ hɔnom da hɔ no, ɛnɛ wɔn afɔ so ɛde beds aba abɛsisi hɔnom. Ne nyinaa yɛ the number of patients a yɛrase ɛde wɔnom aba hɔ. Wontumi nhwɛ so so ma ne ngu. Nti wei ɛyɛ situation a Kɔmfa Nɔkye aba anyɛ asabea ɛwɔ mu sɛ building no ɛleaki. Kɔmfa Nɔkye aba anyɛ asabea no ɛsi hɔnom no, building no ɛleaki, ɛna wires a meka no sɛ electric wire na ɔmo yɛɛyɛ no, hwɛ sɛ ɔmo started ne 1944 na ɔmo wie ne 1955 a, bɛsi nɛ menyɛ sure sɛ yɛayɛ renovation biara ɛwɔ hospital hɔ. Nti electric wire a ɛgu so saa bɛsi nɛ, ɛsɛ duru baabi a na akɔ akɔyɛ dene, but ɔwɔ sɛ doctors ɛgye nkwa, ɔwɔ sɛ doctors ɛyɛ adwuma. Nti ewura sɛ ɔntena hɔ ɛma no ɛnwie saa. Ɔsɛ adeɛ baako ɛno ɔkan a m'ani gye, ɔsɛ nipa a yɛde ayaresabea no to no, ɔkɔmfa nɔkye no wanyare da. Na ade nti na yɛde agyapadeɛ kɛseɛ sɛ yɛato no na agyapadeɛ no deɛ yareɛ, agyapadeɛ no ɛwu dabi, ɛni kwan sɛ yɛhwɛ ma no yɛ saa. Nti ɔsɛ yɛsɔre yɛntie yɛwura kakra mmerɛ a Ɛnora na ɔredi saa adwuma yi obiara. Na ɔbɛka kyerɛ me sɛ, Nana, sɛdeɛ adwuma a yɛde ahyɛ me nsa no, mɛhia wo mmoa, na mmom nsɛm a ɛwɔ mu no dɔɔso. Zɔ! Ɔde too m'anim nam sɛ, Ampa, me ara mawia me ho abɛhwɛ, metetee, mawia me ho abɛhwɛ emergency ayi hɔ kakra anante hɔ anadwo bi ahwɛ sɛdeɛ ɛhɔ si teɛ. Zɔ! Me yɛka asɛm a, gye sɛ mekɔhwɛ ansa na mede ayɛ asɛm. Zɔ! Zɔ! Mebaa hɔ anadwo bɛyɛ dumienu bi bɛnantee a, mebaa bɛyɛ mprenu. Zɔ! Nam sɛ, nti wɔkaeɛ nam se. Mahunu biribi saa, na ɔse block no deɛ asɛe koraa. Zɔ! Nanso manka ankyerɛ no, nam sɛ awia me ho baa ha nso bɛnantee ha nso kakra. Zɔ! Na mehunu asɛm a ɛda yɛ soɔ. Zɔ! Kɔmfoɔ, Kɔmfoɔ Anɔkye a yɛde too no, wanyare da na Kɔmfoɔ Anɔkye ayare. Zɔ! Obiri Kɔmfoɔ wanyare da, nti deɛ nti na deɛ yɛde ato no deɛ ɔreyareɛ? Zɔ! Sompa FM. Meka kyerɛɛ no sɛ kwan bi a yɛbɛfa so a me ne me manfoɔ yɛbɛhwɛ na yɛayɛ aboa ama ayɛ yie no, ɛwɔ sɛ yɛyɛ. Zɔ! Ayaresabea a yɛasi, ampa sɛ yɛsii no Kumase. Zɔ! Nanso wokyɛ Ghana mu wofa dunsia no, ɛmu dumienu deɛ, Ayarefo a ɛwɔ mu nyinaa ha na yɛba. Zɔ! Wofa ɛnɛ mo kasa yi mu regions a, ɛmu dumienu deɛ aha ɛba ha. Zɔ! Nanso mehwɛeɛ no, ɛyɛ animguaseɛ ma yɛn nyina ara. Zɔ! Wote abɔnten a wonhunu. Zɔ! Na me deɛ mekaeɛ sɛ nka mepɛ sɛ nka yɛn nyinaa yɛnante mu kakra na yɛhunu deɛ ɛwɔ hɔ ansa na sɛ yɛbɛka biribi a yɛaka. Zɔ! Yɛte ha a yɛnhunu sɛdeɛ ɛsi teɛ. Ɛdan a apaapaeɛ, nsuo nnipa da mu na ɛrenwunu gu yɛn so. Wire nam hɔ na nsuo no agya tɔ mu ɛbɛhyeɛ. Zɔ! Dada yi nyinaa, blocks yi nyinaa. Emergency hɔ no a yɛsii no foforɔ yi koraa ɔno nso saa ara na ɛteɛ. Zɔ! Ba me ne wo nyinaa ɛda bi asɛm ba a ha na yɛde bɛba. Zɔ! Wɔn a adi kan ba ahunu emu ateetee. Yɛn nso yɛte ase seesei a sɛ yɛyare a, deɛ ɔnyaree da no, ɔno na ɛyare a ɛya. Zɔ! Doctors ɛwɔ hɔ, wohwɛ a mfidie koraa a yɛde bɛyɛ adwuma koraa ne nyinaa nyɛ nso nso wɔn ɛrehwɛ. Zɔ! Aban bɛba abɛsra kɔ aben ɛ, Brodi Osiyɛ wɔkɔ, Kwame Nkrumah kɔ, aban bɛ, ɛdan da si ha. Zɔ! Me ne wo na ato yɛn. Zɔ! Ɛnyɛ politics asɛm biara nyɛ hwee. Me ne wo nyinaa hwɛ sɛ yɛhwɛ kwan a yɛde bɛyɛ amena ayɛ yie. Zɔ! Yɛbɛyɛ nso amena ayɛ yie. Zɔ! Na ɛwɔ sɛ yɛyɛ nso. Zɔ! San sɛ deɛ ɔdi president no a wɔkɔ, deɛ ɔdi president no a ɔkɔ, deɛ ɔdi minister kɔ, yɛyare a ha yi ara na yɛde yɛn nyinaa bɛba. Zɔ! Nti ɛwɔ sɛ yɛhwɛ kwan a yɛde bɛfa so. A ɛdan a ɛsi hɔ sɛ ɔfa mu deɛ a, ɛyɛ animguaseɛ ma yɛn nyinaa. Zɔ! Meka kyerɛɛ no sɛ, Nti mete ahemfie ha ma saa nneɛma sei na ɛkɔ so ɛna nana nana nana? Dabi, ɛwɔ sɛ mehwɛ. Zɔ! Ɛwɔ sɛ yɛhunu kwan a yɛde bɛfa so. Zɔ! Nti sika a wɔhwɛ yɛ de bɛto m'anim yɛbɔ deɛ, nanso Taku Sempo efie biara a ɛsi asase so wɔ Kumasi biara, sɛ woma me sidi ɔha anaasɛ sidi ahanu koraa, 200 cedis koraa bosome koraa na mode ma me a, yɛbɛtumi de ayɛ. Zɔ! Zɔ! Efie bi a esi aso ase efi yɛn nyinaa yɛ meme dea. So efie esi asafo esi bantama efie biara baako na aka kyerɛ me sɛ bosome biara nana aspiti a yɛyɛ nti mɛma wo 200 cedis koraa na yɛde to ntoboa no ne yɛhwɛ so yie ɛbɛtumi de ayɛ. So sane sɛ ɛnora wo baa ha ɛkyena me nso mɛba. So nti yɛfrɛ me ha nyɛ kasa tenten mempɛ afɛɛfɛdeɛ bi a ɛno ara sɛ deɛ yɛnim sɛ yɛ hospital no ɛgu. Yɛnim sɛ hospital no asɛe, yɛnim sɛ ɛnyɛ, ɛrebu agu yɛn so, ɛwɔ sɛ yɛhwɛ kwan a yɛde bɛyɛ. Tietietietietietie, zɔ, zɔ, tietietietietietie, zɔ. Afei ne yɛbɛka borɔfo tenten, yɛ adeɛ no ɛrebu agu yɛn so, asɛe, zɔ. Nti, yɛfrɛ mo ha yi a, ɛno nti na meka, zɔ, nnwuma. Ɛwɔ ha, nkrakyefoɔ, mmabaa, mmeranteɛ ne adeɛ nyinaa. So yɛn nyina ara ɛwɔ sɛ yɛyɛ ntoboa na yɛde yɛ saa adeɛ yi? So ɛno nti na yɛfrɛ wo? So enti me nana yi wafa ne nuanom bi a yɛayɛ ɔhene bɔɔdofoɔ no nyinaa apere so. Sika no na ɛhia. Wɔn wɔ nnipa a ɛbɛyɛ. So cement a yɛrekɔtɔ, wei a yɛrekɔtɔ, wɔn afa nnipa no nyinaa. So ka sika a yɛde bɛyɛ. Ɛnnɛ ne kyerɛ yɛ a ɛwɔ sɛ yɛfiti aseɛ ne yɛyɛ. So. Ɛnnɛ wo ma me. cedi baako mɛgye, woma me hundred cedis mɛgye, ɛkyena mɛsan magye, na yɛde agu mu na ayɛ, yɛyɛ no saa a ɛbɛpagya yɛn. Abusua, nti wei yɛ yɛwura Ɔpemsoɔ Ɔsɛe Tutu a ɔtɔ so mmienu, Otumfoɔ na yɛtee ne nka no. Na ɛno akyire ɔde asɛm bi maa Kumasi MPs, ɛyɛ Ashanti Region MPs 47 no, ɔde asɛm bi too wɔn anim sɛ ɔka kyerɛ wɔn plain, ɛnyɛ plain fa sɛ wɔte hɔnom no, wɔn tumi ne wɔn animuonyam a ɛkuta wɔn no, wɔn nya firi Ashanti Region. Na afei adɛn ne nhwehwɛanimu no a wɔde nkran, ɛna me nkran, nkran, nkran. Meanwhile, sɛ wo nso woyɛ MP for ebia yɛmfa no sɛ Soame, mede yɛ asɛm ka ho, woyɛ MP for yɛmfa no sɛ ebia Ɔfenso, woyɛ MP Bantema, woyɛ MP Asoase, woyɛ MP Ɔboase, wo nso woyɛ MP wɔ ebia Nhyiaeɛ so. Wo MP ne wo diberɛ no a ɛkuta wo no a ɛrema wo that big recognition no, ɛyɛ Asante region na ɛde maa woɔ. Na afei adɛn na wo se woakɔ akɔduru Nkran nti no wodane w'akyi de ama ɛyɛ Asanteman? Yɛntie Otumfoɔ ne nkra a ɔde maa Ashanti Region MPs no. Yɛntie Kelvin. Se ne ka yɛ 1.2 million mɛfa no mayɛ ɛde ahyɛ Nam se medase. Ɛnora no ara na me nana baako nso me frɛ me wantumi amma wɔ hɔ ɔse nana yaka akyerɛ me nti me nso mɛba na mabɛhwɛ na me nso mafa block baako no mayɛ ɛna nso yɛse sika no 1.2 million dollar wɔse nti menya na mede ayɛ. Ɛno nti nnipa no bi afiti ase rekyerɛ dɔ. Wo wonnya $1 million no, wobɛnya 100 cedis fa ma me. Ɛdɔ, yɛka ne nyinaa bɔ mu a, yɛbɛnya Ghana, yɛbɛnya saa sika no ayɛ. Enti wo 150 no mɛgye, na deɛ ɔwɔ kɛseɛ nso ɔbɛsie nso magye aka ho. Na afei yɛn nyinaa yɛahwɛ na yɛayɛ amena yie. Enti, eh, Regional Minister, pakyɛ, kakra a mebɛkaeɛ ara no, Mo ntaka bɛgyegye sika no bi ama me. Ɛ ɛ mo nyinaa bɛgyegye bi. MP foɔ no nyinaa bɛgyegye bi ama me. Mo mpɔtam hɔ, ɛdan a ɛwɔ hɔ nyinaa mobɛgyegye sika no bi de abrɛ me. Na meka akyerɛ mo, mo ani mmere na monhwɛ ha yie. Asɛ nkra yɛ mo dɛ dodo. Nkra yɛ mo dɛ dodo. Ɛno monyae. Ahwehwɛ no na monhwɛ. Wei no na ɛbɛma mo moatumi anya animuonyam wɔ hɔ. Mo nti wei yɛ yɛwura ɔpemso osei tutu ɔtɔ so mmienu piaw ɔhene piaw ɔhene piaw ɔhene na ma menkɔ ɔma no so na me ne yɛwura Kwame Frimpong nkɔdi nkɔmmɔ. Wɔno na ɛyɛ kasamafoɔ de ma Kɔmfɔnɔkye Aban Yasabea. Wɔn ne amansan di nkɔmmɔ ma Yasabea no. Yɛnkɔdi nkɔmmɔ kakra. Eh, Kwame, good morning. Megye wo so me nua. Na mɛgye madi sɛ wo ho yɛ deɛ. Na me adaworoma. Yɛda Awurade ase. Ɛnora dwumadie no ɛkɔɔ sɛe paa. Ɛkɔɔ sɛdeɛ mode mo ani susuiɛ, mode mo ani buiɛ anaa? Ma menni kan bu sɛ no. Nyame adaworoma, ɛɛ, mehu sɛ ɔmo, mmerɛ ɔmo a ɔmo baa hɔ anaasɛ na ɔmo redi dwumadie no akyi wɔ radio so ne other platforms so no bɛhu sɛ ɛyɛ soronko, ɛyɛ ahomeka, na ɛwie yie. Ɛɛ, yɛn nyinaa nim ɔpemsoɔ sɛ n'akyi obi nni hɔnom, sɛ ɔgye biribi si ne nan so na sɛ ɔyɛ a, ɛyɛ a na ɛyɛ fɛ korakora. Ɛno ara titire a ɛwɔ ɔman yi mu, wɔn a wɔyɛ wɔn adwuma, wɔn nnwuma akɛseɛ akɛseɛ mu, wɔn a wɔyɛ politicians, MPs, wɔn nyinaa ba bɛboa nsoɔ ma ɛnam sɛ anigyeɛ ɛba akɔmfa no akyi. Na Kwame, sika dodoɔ sɛn ɛne yɛhwɛ anim sɛ yɛn nsa ɛbɛka na yɛde ayɛ saa nsiesie wei ɛwɔ ayaresabea hɔ? Sika dodoɔ sɛn na yɛde ani bu? The initial target no wɔ na yɛ $10 million, $10 million. Na dwumadie no ɛɛ yɛhyɛ aseɛ no a yɛyɛ ho totoeɛ no, ɛna hiahene a ɔyɛ otumfoɔ nam sini a wɔku no a firi kɔnfɔ no kye ɛɛ project a yɛtwa ne tia sika kɔ no, ɛhɔ ne otumfoɔ ɔne si otumfoɔ anan mu wɔ saa ɛɛ committee no so. Wɔse hospital no ara no akyɛ nti ama nnoɔma bebree asɛe wɔ hɔnom nti no yɛkɔ anim na mpuntuo ɛba yɛ sika didie mu no ɛm sɛ ɛyɛ likely sɛ yɛbɛtra saa initial target of $10 million no na yɛtumi de siesie hospital no yie sɛdeɛ ɛsɛ. Mm, na na Kwame ei. Amanfoɔ ayɛ a bit confused kakra, nti educate yɛn anɔpa yi. Ebi busa sɛ ɛyɛ Kɔmfo Anɔkye blocks na esisi hɔnom no, sɛ yɛtie ɔhene a, yɛsɛ akyɛ, ebi kura leak, ebi kura no kyɛ sɛ electric wire na ɛyɛyɛ from 1955 sɛ 1944 ɛde bɛsi na yɛn nsesa no. Nti ɛyɛ dan no na yɛbɛbu agu asi ne foforɔ, anaasɛ sɛn na this nsiesie wei ebesi akɔ? Nti kyɛkyɛ mu kakra. Yo, project ni din nie: CAT, Comprehensive Renovation and Modernization of CAT G Blocks. Comprehensive renovation and modernization. Ɛka sɛ renovate biribi a, ɛnyɛ reconstruction, ɛyɛ de si hɔ naa na ebi siesie. Ɛka sɛ modernization a, ɛyɛ abɛɛfo nneɛma aba a yɛde wura hospital no mu a ɛbɛboa yɛayaresa adwuma no. Ɛno na ɔmo ka ho asɛm. Na wɔn a typical example, tama yɛsi hospital yi na nneɛma bebree hɔnom a ɔkɔ current hospitals ebi wɔ mu wɔ aburukyire a ebi nim ebi sɛ paging system ebi a anaa call system ebi a patient bi da hɔnom, omia ne bed ho a, nurse bi ho sɛ patient ne hia mmoa na ɔkɔ no hɔ. Saa ma yɛsi dan wei 70 years ago no, na saa technology no ebi ne hɔ no, anaasɛ bi a yɛhia nurse anaa doctor baabi owu biara no, message bi tumi akɔ no hɔnom. Tama yɛyɛ saa hospital no, na saa technology no bi mmaa hɔ no. Ɛnoma bebree hɔnom a yɛde ba bɛka deɛ ɔwɔ dada no ho after sɛ yɛsiesie no. Nsiesie no ebi nie: sɛ wɔba Kɔmfo Anɔkye a, sɛ wɔn sɛ ayɛ nhwehwɛ nko a, block A, B, C, D, O, G blocks no, ɛyɛ nhwehwɛ nko a. Nhwehwɛ no nso na that time wobi a wopia kɔ abɔnten, na wopia kɔ abɔnten a, there is no way sɛ wobɛtumi de mosquito net ahyehyɛ mu saa mmerɛ no. Na yɛte sɛ na yɛwura ɛka biribi sɛ sɛ efie bia yɛwɔ Kumase, efie bi a ɛwɔ Asante, ɛyɛ n'adwene sɛ otua 100 cedis, otua 200 cedis, ebi abosome bia yɛbɛtumi ayɔ sɛ kɔba sɛ yɛ a, sɛn na mo yɛmfa ne sɛ mpanimfoɔ a moda dwumadie na no mobɛsi atu saa na mo wei afa? Yo, deɛ di kan no, the ekuo ana committee bi wɔ hɔnom a ɔmo hwɛ saa dwumadie wi nyinaa no, ɛyɛ separate from Kɔmfo Anɔkye. Ɔmo account ɛyɛ separate from Kɔmfo Anɔkye. Another ɛyi ne sɛ obi na ɔbɛgye sika, physical cash, that contribution no, yɛwɔ platforms wɔ hɔnom a ebi yɛ bank, ɛyi bank account, MoMo, merchant number ɛna short code. Wo ara na ɛpɛ sɛ wɔde tu mu direct, na ekuo na yɛate ana committee na yɛate na ɔmo ɛhwɛ saa dwumadie no, wɔn de sɛ sika no ayɛ dwumadie na ɔsɔ ɔmo de yɛ no. There's also a board of trustees a wɔn nso abɛhwɛ saa kuo no so, ɛyɛ a kaprɛ kɔ a na bɛbɛ mu a yɛde bɛdi dwumadie no a ɔpem so wɔde esi ne nan sɛ yɛde die no, na yɛ amfa koto kwan bi ama yɛ biribi a ɛbi bi ɛmfata, even though yɛwɔ gyidie wɔ kuo no membership no sɛ wɔn yɛ people of high integrity, but ɛyɛ checks and balances na ɛde aba mu. Na ɛhyɛ ahyɛ nkɔ ɛka sɛ $10 million koraa, sɛ Ghanafoɔ both home and abroad obi ama yɛ $10 koraa, ɛnka sika no ka ɛnyɛ awie. But yɛnim sɛ ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛwɔ saa $10 yi, but nipa bebree so wɔ pɛpa sɛ ɛnam sɛ gye yɛ yɛn nyinaa yɛ hospital, sikafoɔ ba hɔ, wɔn a wɔn ni bie ba hɔ, atitire ba hɔ, yɛn a yɛ ɛyɛ ordinary ɛyi members of the public so yɛba hɔ no, nipa bebree benya ne pɛ sɛ ne kakrawa biara a ɛduru sɛ saa meyɛ yɛsiesie hospital no na yɛde ama ate Otumfoɔ 25th anniversary celebration next year no nso bi bi a bɛnya akonnwa yi so yi next year na yɛ 25 years a wɔbɛhyɛ fa kɛseɛ. Saa hospital renovation project yi ɛyɛ one of the legacy projects a yɛde yɛ nkae ɛde ama that day. Nipa bebree pɛ sɛ wɔbɛboa, nti na yɛayɛ so many platforms. Sɛ wowɔ 1 cedi koraa wode ba a, yɛbɛgye. Wowɔ $10 na yɛka sɛ kɛ 1 million Ghanaians both home and abroad kɔmɔ de ba koraa sɛ amenke awie no, wode ba a, yɛbɛgye. Deɛ wode bɛbɛ biara no, yɛbɛgye. Na mmom deɛ meka nie, yɛ mfa pɛ sɛ ɔboa a, mfa sika nhyɛ obiara nsɛm, no matter who that person is. There are platforms, short codes ɛne ɛɛ merchant IDs ne MoMo numbers a yɛde ato specifically for that project, ɛyɛ link to the project account, project account no, Fidelity. So de ɔkɔ Fidelity Bank biara na ka sɛ Otumfoɔ project na wɔde siesie Kɔmfo Anɔkye no account no ɔhe a wɔn de bɛtua tuma ma wɔsi. Ɛnyɛ saa nso a, yɛn short code no *776*1995#. *776*1995#. 1995 ne time akɔfɔn kyehyɛ ase sɛ ɛyɛ adwuma, na yɛde saa number no ato so no. Na mo sɛ ɔpɛ ne normal ɛyi nso a, momo number yɛ 0544 1995 25 25 ne yɛ Otumfoɔ 25th anniversary na yɛba abɛdi no ɛnu na nti na ɛde ka 1995 no. So a very simple number, 0244 1995 25. Ɛno so ɛno na ɛyɛ mobile number. Ɛna of course yɛ merchant yi no yɛ 1995 25 1995 25. That's our merchant ID. Deɛ wopɛ sɛ wode fa so biara no, saa platforms wei no nyinaa no, wobɛtumi de afa so. Okay, na Kwame yi kyɛkyɛ mi wei mu soso sɛ kɔba sɛ sika yi yɛnya sika no nyinaa, ebia yɛnya koraa, menim sɛ yɛbɛnya soso ama no aboro so, ɛwɔ abɛyɛ $10 million yɛbɛnya na yɛde astart project wei. Sɛ yɛstart project no a, ɛyɛ case sɛ Kɔmfo Anɔkye ɛbɛ stop sɛ mogye patients, anaasɛ patients no ɛwu egu hɔnom no, mobɛyi ɔmo akɔgu hospital foforɔ na exercise wei ne renovation no akɔ so, anaa ha sɛ na ɛbɛsi ayɛ? Question wei yɛ very very important one. Yɛhyɛ aseɛ no, yɛagye ne nsate ba nyinaa na yɛadwene ne sɛ maternity children's block na President Akufo-Addo aban nsi ama yɛ no, saa mmerɛ no na nka agya nka ɛkɔ n'anim ama nka A block a ɛne B block a ɛyɛ yɛn maternity ɛne children's wards no, na nka ɔmo mu bakɔ so that of the five block no, nkebenya mu two a ɛyɛ ɛyi vacant. Akɔkɔba ne saa because the delay in the execution of the maternity and children's block. Nti ɛne the technical and engineering advisors on the ayɛ series of meetings a they have come up with an alternative plan a wɔn bɛyɛ bɛ they will do it in phases sɛ yɛ a ɛn disrupt yɛn admissions. We can close for for ebi ɛka no ɛyɛ nkan a Ghana Medical Center. Hello, Kwame. Police wɔ hɔ baha no nte saa wokuru so no down. I mean, oyo ne na ato yɛ, nti they are putting a plan to ensure sɛ adwuma no bɛyɛ ne phases and the way a ɛn disrupt admission. Okay, because na amanfoɔ erezi saa concern ne sɛ kɔba sɛ exercise ne ɛhyɛ ase a, patients no mo de wɔn bɛfa yɛn mo nye admissions bio anaa? Very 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 valid. Okay, maame, nti ɛ me miɛnfa wo nsi nti ɔsɛ sɛ bia mepɛ sɛ me donate anaasɛ meyɛ contribution a, ɛyɛ Fidelity Bank branch biara mekɔ a na maka sɛ mekɔ a na maka sɛ? Wɔfa wo Heal Kɔmfo Anɔkye, Heal Kɔmfo Anɔkye project account no, ɛyɛ twa no sɛ ɛtwa no Heal HICAP no, Heal Kɔmfo Anɔkye project account. Wokɔ Fidelity Bank biara na wobisaa ɔmo ɛbɛ atwerɛ, na sɛ waa so pɛ sɛ woyɛ correct mu wɔ yi a, ɛyɛ link to the account na wa wa *776*1995# anaasɛ 0544 1995 25 anaasɛ merchant ID 1995 25. Wame anɔpɛ ma me na wase. Nti agya, kòsi sɛ dan no yɛbɛsi awie anaasɛ yɛbɛyɛ renovation awie deɛ, Kwam, yɛbɛdwa waso mu paa, nti ano ama phone abɛn why. Mate, nso yɛda mo ase pii. Yo yo, na Kwam, before sɛ wobɛkɔ no, there's this ayi ebi sɛ Kɔmfo Anɔkye yɛ started construction no 1944, ebi so sɛ yɛ started no 1955. Kɔmfo Anɔkye yɛsi ne yi abɛn? Okay, wɔn wie dan no si, the star construction wɔn wie si no 1954, nti dan no adeɛ by next year no nya 70 years. But hospital biara no, wosi wie a, it takes time to operationalize it, nti ɛyɛ 55 ɛna Kɔmfo Anɔkye start formal operation sɛ kyerɛ sɛ yɛagye nipa ahwɛ wɔn mo. 1955? 55. Okay. Na bɛdan no dɔm wie no 1954, 54. Nti yɛte sɛ ɛyɛ sɛ contractor no a ɔsiiɛ no, ɔna na yɛfrɛ no GM Partners no a ama GG n'aka hɔ nom saa no. G Walker and Slater, a UK based construction firm. G Walter and Slater. Okay, nti hospital no bɛnya sɛ 70 years? In 2 years, bɛdan no bɛnya 70 years in one year time, next year. Next year na Kɔmfo Anɔkye dan no anya 70 years. na anya 70. In 2 years time na hospital naa no anya 70. Okay, mate. Kwame, mame yɛnda wase. Nti yɛne waa kɔsi sɛ yɛbɛwie adwuma no deɛ, yɛne waa why. Mate. Yes, yɛda ase. Yɛda mo ase pii ne mo mboa me. Yo yo. Nkwanhyɛ a mode hyɛ. Yo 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 yo, abusuafoɔ, Kwame Frimpɔn ɛyɛ kasamafoɔ ɛde ɛma Kɔmfo Anɔkye aban yɛ asabea. Na maame nwura ne mu turu kakra, maame nwura ne mu turu kakra no a dwumadi a yɛwura diiɛ no, sɛneɛ ɛsi ɛkɔɔyɛ sɛ wohwɛ Kɔmfo Anɔkye no a ɛsi hɔnom no a, ɛyɛ four blocks, ɛyɛ four blocks. Nti ne yɛwɔ ɛyi A block, B block, C block, ɛne ɛwɔ D block. Ɛhɔ na D4 ne deɛ deɛ yɛde obi kɔto hɔ nom ana ato ne benabɔ no. Nti ɛyɛ in four blocks. Na four blocks na ɛsi hɔ nom no, yɛn teteɛ ɛkyerɛ sɛ wo decide sɛ bi a yɛmfa no sɛ wofa block baako koraa ɛde ato ho so sɛ wobɛyɛ a, ɛnora sɛ yi wodeɛ mmɛkɔ ɛno no hɔ nom. Na yɛn teteɛ kyerɛ sɛ mpanimfoɔ kuku dam akɛseɛ mmienu apledge sɛ ɔmo bɛfa one block, mmienu, baako sɛ ɔbɛfa block baako, baako sɛ ɔbɛfa block baako. Nti mpanimfoɔ akɛseɛ mmienu apledge sɛ ɔmo bɛfa blocks no mu two na ɔmo ayɛ ɛho ka nyinaa. Nti mekae sɛ yɛwura ɛka sɛ ɔka kyerɛ ɔmo sɛ woka sɛ ɔbɛfa block baako biara, estimation no kyerɛ sɛ block baako biara na ɛbɛcost $1.1 million. Block baako biara, sɛ bia meyɛ aboa ma metie, meka sɛ mefa ebi a D block. Abusuafoɔ, Kɔmfo Anɔkye block no, ɛna part of the block na ɛda TV so yi, part of Kɔmfo Anɔkye block no ɛna ɛda TV so yi. Nti sɛ meka sɛ bi a mefa ɛyɛ block baako a, abusua, ɛbɛ cost me $1.1 million na maka sɛ mede esiesie. Menim sɛ bi a facilities, sɛ bi a mpa ne machines ne ade ade ka ho deɛ a, but ne yɛwura kaeɛ no. Nti mete sɛ mewɔ hɔnom no, mete sɛ yɛn papa bi te sɛ Mr Justice Amo, ɔpanin Justice Amo, ɔno ɛna ɛyɛ CEO Justmo Constructions. Ɛyɛ papa Justice Amo, Justmo Constructions. Abusuafoɔ, wapledge sɛ Kɔmfo Anɔkye aban yɛ asabea block baako a ɛcost $1.2 million no, wafa ho ka nyinaa, wafa ho ka nyinaa, ɔbɛyɛ ɔno a. Justmo Constructions, yɛn papa Justice Amo, yɛwura koraa kan ɛnora sɛ ne nana Justice Amo ɔde too n'anim, ɔka kyerɛ ne sɛ, "Nana, block baako mɛfa na mafa ho ka nyina." Na ɔsɛ, "Ei, ɛyɛ $1.2 million so." Na ɔsɛ, "Nana, menim sɛ Nyame bɛma ma ahoɔden ama me ayɛ." Ɛna ne nana baako so so ɔbɔɔ n'amaneɛ, ɛna ɔno nso so kaa sɛ 1.2 million no wafa, ɔbɛyɛ. Na ɛno akyire yɛnya other contributors bi te sɛ Kumase Traditional Council, Kumase Traditional Council nananom ɛwɔ Kumase, ɛyɛ fɛkuo no mu no. Abusua, wɔn ɛma yɛwura, wɔn ankasa wɔn wura, wɔn ɛsɛ wɔn wura etu saa na wɔn wɔ wɔn ntumi ntena hɔ. Ɛno nti wɔn nso so donate 1 million Ghana cedis. Wɔn donate 1 million Ghana cedis na kyerɛ sɛ kane tete hɔnom no, ɔno abo 10 billion meboa. Yes, ɛbo 10 billion, 1 million Ghana cedis no ho. Because dollar rate in sisi ɛyɛ about 12 cedis. 12 cedis. Nti about 1.2 no. Depending on the rating na abɛkyerɛ. Dollar amount yɛ. Okay, nti Kumasi Traditional Council ɛso so ɛdeɛ no, Honourable Henry Kwabena Kokofu, Honourable Henry Kwabena Kokofu, ɔno nso so ɛma ɛyɛ yɛwura, ɔno nso so donate 140,000 Ghana cedis, 140,000 Ghana cedis ɛna ɔno nso so ɛdonate yɛ. Ɛna Unij Fashions, Unij Fashions, Unij Fashions ɛso so ɛma 1 million Ghana cedis. Unij Fashions ɛma 1 million Ghana cedis, yɛ maame Unij. Ɛna yɛn papa Isaac Owusu, yɛn papa Isaac Owusu, ɔno nso so ɛma 300,000 Ghana cedis, 300,000 Ghana cedis. Ɔno koraa deɛ, mesa so te sɛ ɔse one floor, one floor of the hospital. Kɔmfo Anɔkye, sɛ wohwɛ buildings no a, ne nyinaa ɛyɛ ɛyɛ four, one two three four, one two three four. Nti ɔsɛ one floor so so no ɔbɛfa ɛho ɛka nyinaa. Yɛn papa Isaac Owusu, ɛyɛ Isaac Books, maame nka ne saa saa na mo de bi ho no, Isaac Books. Ɛna SIC, MD of SIC, ɔno nso so ɛbrɛ yɛwura 200,000 Ghana cedis. Kane tete hɔnom no ɛyɛ 2 billion. 2 billion ɔno nso ɛde baeɛ. Ɛna yɛn papa sɔfoɔ, ɛyɛ Prophet Kofi Ampɔnsa, Odifoɔ Kofi Ampɔnsa, Odifoɔ Kofi Ampɔnsa nso so ɛde 300,000 Ghana cedis ɛbrɛ yɛwura ɛnora. Na kyerɛ sɛ kane tete hɔnom no, 3 billion ɛna ɔde brɛ yɛwura ɛnora. Ɛna the Ashanti Caucus, the Ashanti Caucus, na kyerɛ sɛ MPs a wɔn ɛwɔ ɛyɛ parliament no, ɛnora wɔn nso so wɔn ma yɛwura 100,000 Ghana cedis. Wɔn se ɛno deɛ, wɔn de bɔ aseɛ, wɔn de to aseɛ. Na kyerɛ sɛ 1 billion ɛna ɛnora wɔn ɛde ma yɛwura. Wɔn se wɔn de bibi ɛbɛba abɛka ho, wɔn de bibi ba abɛsɔ so. Ɛna Presby asɔre no, Presby asɔre no ɛwɔ Kumase, Ashanti Presbytery, ɔmo ɛma 10,000 Ghana cedis. Kane tete hɔnom no, 100 million ɛna ɔmo ɛde ma ɛyɛ yɛwura. Goil, Ghana Oil, Goil mpanimfoɔ ɛso so ɛde 200,000 Ghana cedis, 200,000 Ghana cedis ɛbae. Na kyerɛ sɛ kane tete hɔnom no, 2 billion, 2 billion ɛna ɔmo de ɛma yɛwura. Ashanti Regional Coordinating Council, Ashanti Regional Coordinating Council, ne kyerɛ sɛ regional minister ne n'akrakyefoɔ anaa, Honorable, nyɛ saa? Ashanti Regional Coordinating Council, yes, ɛne ɔmo ɔmo aka, yes, ɔmo nyinaa ɛde 100,000 Ghana cedis, 100,000 Ghana cedis. Kane tete hɔnom no, 1 billion ɛde brɛ yɛwura ɛnra. Ɛna the regional minister, the Ashanti regional minister, Ashanti regional minister na mu personally, ɔno nso so ɛde 50,000 Ghana cedis ɛka ho. Ɔde 50,000 Ghana cedis nyɛ sɛ kane tete hɔnom no, 500 million, 500 million wɔde ɛka ho. Ɛna the mayor of Kumasi, the mayor of Kumasi, ɛyɛ Kumasi mayor, Yɛwura Sampan, Yɛwura Sampan nso so ne wɔfa ɔno nso so sɛ wei ne nyɛ kma. Dabi, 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 nyɛ kma, ɛyɛ ɔno a na ɔntumi mbiti no regional minister. Sɛ no regional minister ma 50,000 a, ɔno nso so ɛma 20,000 Ghana cedis. Kane tete hɔnom no, 200 million ɛna Yɛwura Sampan nso so ɛde ɛma yɛ. Honourable Francis Asɛnso Boakye, Honorable Francis Asenso Boakye, Bantama MP, Minister for Works and Housing, ɔno nso so ɛma 100,000 Ghana cedis. Ɔno nso so ma 100,000 Ghana cedis. Na kyerɛ sɛ kane tete hɔnom no, 1 billion ɛna Honorable Francis Asenso Boakye ɛde ma yɛ. Yɛ maame mmaa na ɔmo wɔ dwom no, mmaa na ɔmo wɔ dwom no, dwomfoɔ maa no ɛso so ma yɛwura 50,000 Ghana cedis. Kane tete hɔnom no, 500 million ɛnra ɔmo de 500 million ɛna ɛbaayɛ. Honourable Muntaka, Honourable Muntaka, ɔno deɛ, ɛnura koraa no, edu baabi na yɛwura ne mmienu no, oyisu no as a point of contact for the MPs. Ayi, oyisu no as a point of contact. Ɔsɛ Muntaka ɔsɛ Otumfoɔ MP no. Otumfoɔ MP no mo ɔne napo, ɔne napo Otumfoɔ MP asoase. Ayi, ayi, ayi. Eti Honourable Muntaka soso, ɛnura ɔno nso so ɛkɔma 110,000 Ghana cedis. Honourable Muntaka, ɔno a from ne futuom, ne futuom, 110,000 Ghana cedis. Ne kyɛ sɛ kane tete hɔnom no, 1.2 bi, 1.1 billion, 1.1 billion ɛna Honourable Muntaka ɛde ma yɛ. Nana Tɛpahene, Nana Tɛpahene ɛso so ɛma 20,000 Ghana cedis. Ɔma 20,000 Ghana cedis. Yɛwura atwene wampem no ne kyɛ sɛ kane tete hɔnom no, 200 million, 200 million. Ɛna Millennium Excellence Foundation, Millennium Excellence Foundation nso so ɛma 50,000 Ghana cedis, 50,000 Ghana cedis. Kane tete hɔnom no, 500 million. Ɛna tiewei, Honourable, tiewei na ɛnika bodyguards, bodyguards a ɔmo wɔ Manhyia, Otumfoɔ bodyguards, ɔmo nso so ɔmo tua 20,000 Ghana cedis. Ɔmo ayɛ adeɛ, ɔmo ayɛ adeɛ paa. Actually, ɔmo som. Yes, ɔmo som. Ɔmo som. Ɔmo deɛ, ɛgya ɔmo sɛn nko a, ɔmo nso so ɔmo yɛ, ebi yɛ police officers, ebi yɛ military officers. Ɛyɛ ɔgya ɛgya ɔmo pay sɛn eti sɛ ɔmo timi keka bɔ mu a ɛnya 20,000 a, ɔmo ayɛ adeɛ. Eti bodyguards of Otumfoɔ ɛne Manhyia ɛso so ɛma 20,000 Ghana cedis. Ɛna miami nua Apia Stadium ɛne ɛyɛ Kwabena Nyame, ɔmo nso so ɔmo ma 5,000 Ghana cedis. Adeɛ. Na ɔmo nso ɔmo sika no, ɔmo kɔgye firi maame Uni J hɔ, ɛna ɔmo de brɛ yɛwura sɛ ɛgyabusuafoɔ baabi a yɛaba abɛdu, minim sɛ ɛ ɛ nipa pii no a, nipa pii no a ɛyɛ sɛ wotie Kwamfiri Mpɔn a ɔse ɛmfa sika nhyɛ obiara nsɛm. Abusua, ɛmfa sika nhyɛ obiara nsɛm. Wode ɛkɔ Fidelity Bank branch biara ɛbɛn wo biara no, kɔ. Na woduru hɔ nom a wɔse Komfo Anokye, wodeɛ wontumi nka hwee a, wɔse Komfo Anokye dan no a wɔn siesie no, ebia wo nso so wopɛ sɛ wotua kakra, wɔn de account no bɛma wo na woatwerɛ. Ɛneɛ sɛ wopɛ sɛ woyɛ check a, wopɛ sɛ wotwerɛ check a, ntwerɛ no Komfo Anokye din mu, na mmom twerɛ ɛyɛ Heal Komfo Anokye, Heal Komfo Anokye. Nti sɛ wotwerɛ check de akɔ akɔma wɔn a, twerɛ no Heal Komfo Anokye, Heal Komfo Anokye na wode ama ɔmo. Nti ɛno ɛno no. Ɛna wopɛ sɛ woyɛ momo so so a, ma mensi number no so. Number no, me neɛ mewɔ wɔ ha sei no, mempɛ sɛ mɛ confuse mo anɔpa yi. Mewɔ number no a me mewɔ wɔ ha sei no, asɛ ɛyɛ different from neɛ Kwame Frimpong ɛbobɔɔyɛ no. Ɛyɛ Nti special number. ɛyɛ special number. Me me deɛ ɛwɔ ha sei yɛ 0544 19 55 25. Because ɔse Komfo Anokye ɔmo sii no 1955 meboa nti ɔmo deɛ no na ɛyɛɛyɛ ɛna hospital no ɛbɛnya 25 years. Ɔmo yɛ ɔmo deɛ na ɔmo ha no yɛ 0244 1995 25. Okay okay Special number ɔde ma okay no fa no no. okay okay. Ɛna ɔse merchant merchant one no. Merchant one no. Ɛyɛ 1995 25. 25 yes Merchant number ɔde yes maa yɛ no. yes yes nti abusuafoɔ ɛwososo pɛ sɛ wo donate a ɛɛ wososo O o o deɛ no no Sempoa, Taku, Kaprɛ, yɛn nyinaa kakrakra. Yɛntumi nkotua bi a 1 billion ne 500 million na amanfoɔ ɛretua no, but ebi a wo 50 cedis bi, wo 20 cedis bi, wo 10 cedis bi, wo 20 cedis bi na yɛn nyinaa kakrakrakra yɛde apagya. Wonim da koro a wo no yɛde wo bɛkɔ Komfo Anokye o. Yɛwura kaa saa asɛm no ɛnora. Ɔse wowuo no a wabu ahwe no wabu ahwe no wonkyerɛ hospital a yɛde wo kɔ o. Nipa no a that moment no deɛ ɛbɛba ne tirim na ɔma wo so ɛde akɔ. Mekae sɛ menkae abusuafoɔ yi a former Bantama MP ɛyi Ɔkyɛm Aboagye, yes, mmerɛ a wɔn se ne ho ɛdodo ne driver no, the first point of call ɛbaa ne tirim ɛyɛ sɛ ɔn drive no nkɔ Kɔmfo Anɔkye. So ɔho nti yɛ yɛ nam a yɛkɔ bɛɛ nyina no yɛnim baabi a yareɛ bɛkɔ akɔkye yɛn, ɛna yɛnim baabi a ebi a nipa no a wo yareɛ no rekɔ akɔkye wo ato no so no ɛbɛba no baabi a ɔde wo bɛfa. Nti yɛyɛ ne yie a yɛyɛ ma yɛn ankasa yɛn ho. So ɔho nti yɛnhwɛ na yɛmmoa. Ɔnɔboa ansa na mɛba wɔ hɔ no, ma me mpɛ aduro nom kakra na afei me mmra na mbɛmo akɔ aba na yɛni nkɔmmɔ anɔpa yi. Mekɔ ɛyɛ Maame Nyarko hɔ na yɛdi nkɔmmɔ anɔpa yi, yɛbɛnom time ɔho mo na yɛde HH ne kakra sɔ so. Sɛ akorɔmfo awia mo ba ɔmo anka nkyerɛ wo. Akorɔmfo wia wo da bɛn? Wɔ last week mo ba ɔmo anka nkyerɛ. Dabi, ɔmo anka nkyerɛ me. Thursday twaa mu ne week. Ah, oh. Ɛna ɔmo sesa nneɛma no nyinaa. Sika, me phone yi koraa ɛmu no ɔmo agye me mobile money pin code, me sika, Oh. me biribi. Ɔmo wura ɔmo wura me top a na ɛhyɛ me. Eh. Ɛde kyikyiri me ti na ɔmo kɔto ɔmo twene ɛsi baabi de south sɛ hɛn hɛn. Oh, na adeɛ asa anaa? 7, anwummerɛ 7. Ee, adeɛ san mpie biom, mpie biom. Na de na ɔnam he? Megyina kwan ho sɛ mete Santase was nti megyina wɔ was hɔ nti na makyɛ na mekɔ kuro na makyɛ nti me nso mekɔ kuro ma nyimɛ mefa torotoro na masi na ɛsɛ mefa fam kɔ nti na makyɛ ɛna mesɛ ne sɛ ama mefa taxi sɛ dabi ɔmo mɛkɔ ntɛm. Wobɛkɔ ntɛm. Nti meduru hɔ no na me mpaboa me poli nti me mpaboa yi tɔ nti mehyɛ me mpaboa no mepagya me ti ana taxi ne ba na meyɛ. Na oyɛ nsa se na ogyina na ɔfa. Ɛna ɔsɛ ɛna obi gyina na ɔfaa me nti na obi te front na obi te akyire, but mehu sɛ obi te akyire. Metena kaa no mu ana mehu sɛ barima bi nso te akyire, ɛna mese, ah, metena kaa mu na sɛ mmarima nko a na meyɛ ma hyɛ me meka mo. Woka woka ɔmo ɔmo te. Ɛna meforo kaa bi a mefrɛ me kunu ka kyerɛ no sɛ manya kaa nti meforo no owó a bank hɔ no matwema bank hɔ yɛtra main gate hɔ na na still na phone no tare ma so nti deɛ ɔte front no ɔbɔ ma so mfra phone no. Oh. Ɛna kɔtɔɔ deɛ ɔte akyire ne nan so, ɛna ɔno ne kita tuo na ɔde bɔɔ me ko akyi, etuo n'akyi sɛ ɔde bɔɔ me ko akyi na metɔɔ seat no so na ɔwɔ. Na wɔn report ama police? Sɛ mi ni evidence, mi ni car number. No, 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 but at least dabi, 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 report ma police na at least aba bɛyɛ record ɛda hɔ, wate aseɛ, sɛ bi a yɛ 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 tu anamo bi anaasɛ ɔmo yɛ biribi a ɔmo ehunu sɛ this is ebi another syndicate a astart wɔ Kumase, wate aseɛ. Obi ka sɛ mekɔ report ba sɛ. Dabi, dabi, report ebi ansɛ wote ha a wokɛn ɛyɛ an education nso so de ma yɛn viewers ne yɛn listeners a ɔmo etie anɔpɛ yi sɛ ɔɔfa kaa sɛnea wawo kaa sɛ ɔɔfa taxi, ɔtena taxi na mmarima nko a na ti ma na yɛ ma hyew no, ɛnkyerɛ sɛ mmarima yɛ nipa bɔne fo. Wobɛtumi akɔ akɔhyia mo so ho nti ɛyɛ advisable sɛ next time wobɛfa car, wokɔ station. Santase deɛ sɛ ɔmo wɔ station bebree ɛwɔ hɔ. Wofa station car, at least sɛ biribi ni na wokɔ hɔ nom na wokɔ ka kyerɛ ɔmo a ɔmo anim how to go about it, wate ase. Yɛma wafirim. Yɛmo afirim, yɛmo afirim. Oni problem, oni problem. Yɛni nkɔmmɔ anɔpɛ yi, wate? Mate. Atiefoɔ ne ahwɛfoɔ, apɔmuden nkyia kɛseɛ ɛna mede firi Time Herbal Center asoɛeɛ ɛrebrɛ obi biara a ɔretie me anaasɛ ɔrehwɛ me. Time Herbal Center, me dɔfo pa, yɛde abibiduro kukuda mmienu na aba adwaman so, nnua hini, habamma ne dunsini, tahini ne akeka abom na yɛde ayɛ Time Herbal Mixture ɛna Time HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules. Na wei deɛ yei ara yɛ deɛ mu o, abibiduro korɔgyenn, mese sɛ w'apɔmuden no bɛsi pi na asi ta, wobɛnya afahodie afiri yadeɛ ho a, ɛwɔ sɛ wononom Thyme Herbal Mixture, Thyme HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules na ɛbɛboa ama apɔmuden no ɛbɛsi pi na asi ta. Mepakyɛw worehwɛ me a, yɛn number no retwa gu wɔ screen no so. Mɛpɛ sɛ wobɛfrɛ na wo ne doctor ahwehwɛ nkɔmmɔ. Mepakyɛw number no hia me paa, frɛ. Ɛnyɛ sɛ ɔnnɛ ɔkyena, ɛnnɛ ɔkyena anaasɛ ɛyɛ kakra a, ɛsiane sɛ awerɛfie wɔ hɔ yi, ɛne nnipa na ɛnam. Number a wobɛfrɛ asi so no yɛ 0244. 4. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. Edin no yɛ TIME, Thyme Herbal Mixture. Me dɔfo pa, Thyme Herbal Mixture, yɛde tu malaria ase. Me ne wo mmienu nyinaa bɛdi adanseɛ sɛ malaria wɔ hɔ yi, ɛyɛ ntontom na ɛde ba. Na yɛn mmaa mmoa nso deɛ, ntontom, yɛnyɛ mosquito free. Baabi a wobɛbɔ awura biara, ntontom si me nie. Na ntontom no ka wo a, nnawɔtwe mmienu ntam na ɛma wohu sɛ woanya malaria. Ntontom nso, yɛwɔ mmienu, yɛwɔ ɔbaa na yɛwɔ barima. Ntontom barima no deɛ, mm, ɔnni hwee, ɔnni aduro biara, aduro biara nka dɛm. Na ntontom baa no, nneɛma a ɛkita no nyɛ nneɛma ketewa. Wɔka wo a, mepakyɛw, naawɔtwe mmienu ntam na wunya malaria. Na ansa na naawɔtwe mmienu no bɛso no, na wadi nkan ayɛ nipadua no akwaa no mu adwuma ansa na apue wɔ wedeɛ no ani. Ɛno nti, me dɔfo pa, sɛ woretie me a, nsunsuanso a ɛbɛda adi wɔ wedeɛ no ani no, ebi ne sɛ wo ti repae wo, wo hwenem resɔ nsuo, wo mene ntasuo a na wo menem yɛ wo ya. Mepakyɛw, anisubire bɛtumi de ne ho agye mu. Awia ɛbɔ koraa na awɔ de wo, ɛyɛ kakra nso anaasɛ ɛhyew de wo. Nipadua no nnyina faako nkyɛ. Me dɔfo pa, wei nyinaa kyerɛ sɛ mmoawa no, wɔn ani yɛ den paa yie. Ɛnyɛ aduro biara kɛkɛ na yɛde tu aseɛ, na mmom ɛwɔ sɛ wonya aduro a ano yɛ den, ani yɛ den, ano ɔhye, na ɛyɛ adwuma ntɛmsoɔ. Aduro no yɛ Thyme Herbal Mixture. Ɛyɛ T-I-M-E, Thyme Herbal Mixture. Thyme Herbal Mixture bɛboa wo apamo malaria mmoawa no nyinaa afiri wo nipadua no mu ama wo ho atɔ wo. Ɛntena hɔnom ɛnka sɛ, Oh, abibiduro deɛ, oh, me, mempɛ. Me dɔfo pa, abibiduro na yɛde tu yadeɛ ase. Mese kane no, sɛ wo maame bɛtumi awo ne mma bebrebe nyinaa na yɛmfa sekan ɛnka no, na ɔbɛtumi atwa kwansini bebree akɔ ne mfuo mu a, na ɛyɛ abibiduro. Yɛahyɛ no dudo. Wobɔ bi anapa, awia ne anwummerɛ, worepunu bi, woretua bi, woresɔ bi. Me dɔfo pa, woretenatena bi so. Wei nyinaa kyerɛ sɛ abibiduro, ɛyɛ yɛn ankasa yɛn deɛ mu tete mmerɛ na yɛde baeɛ, yɛn ara yɛn nnua yi ara na yɛakeka abom na yɛde ayɛ abibiduro a ɛyɛ thyme herbal mixture. Bobɔ bi, nonom bi na ɛbɛboa wo ama w'apɔmuden no bɛsi pi na asi ta. Malaria ɛwɔ hɔ yi ɛyɛ yade bɔne paa, ɛkum nnipa koraa kyɛn yadeɛ kodeɛ wɔ HIV. Ɛno nti sɛ woretie me a mepakyɛw ɛnsosɔ malaria so wɔ wo fie, Nsosɔ malaria so wɔ wo nipadua no mu, na mmom pamo malaria no firi wo nipadua no so. Aduro a wode bɛpamo no afiri nipadua no mu yɛ Thyme Herbal Mixture. Mese edin no yɛ T-I-M-E, kae o, mma obi mfa asokwa nkɔdane wo akyenkyena. Mese malaria fever bi a ayɛ ziba wɔ wo nipadua no mu, mm, ɛrebɛdwane ne murom akɔ deɛ a, ɛnna ɛwɔ sɛ wobobɔ Thyme Herbal Mixture. Aduro wobɛnya bi atɔ wɔ pharmacy shop, chemical shop, ɛna herbal shop. Wopɛ ndoso poa atu a, wokɔ KNG asoɛeɛ a, ɔwɔ Mmrom Abidjan House, Freddie Mens, Kolinak, Danny Herbal, Misty Herbal, baabi a yɛtu nnuro tɔn nnuro biara, wobɛnya Thyme Herbal Mixture yi bi atu atɔ wɔ hɔ no. Saa gye yɛn number no na ɛne doctor ntwetwe nkɔmmɔ. Mepaakyɛw gye nkyerɛmu a ɛboro me deɛ yi soɔ. Busa Kosa wɔ doctor hɔnom. Number a wobɛfrɛ asi so yɛ 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. Ɛyɛ T-I-M-E. Mepakyɛw, w'anum na atoɔ na wontumi nnidie. Adeɛ a ɛɛya ne sɛ aduane si w'anum na wontumi nnie. Meka sɛ wotumi didi paa ma yɛka sɛ oho, wodidi a gya bi. Anaase gya nkora bi to wo bo ase na wodidi dodo. Na nnɛ yi deɛ ɛbaa no sɛe, ɛna ɛyɛɛ dɛn, ɛna ɛkɔsii sɛi a wontumi nnidie. Wote aduane pampan koraa na wo bo fono. Ɛyɛ wo sɛ. fe. Wontumi koraa mpagya w'ani na woahwɛ aduane anim. Obi se mete baako mmienu a na me mamee. Mepaakyɛw sɛ woretie me a, ma w'anum nna hɔ. Na aduane wɔ hɔ yi, ɛɛdɛ. Ɛmma wo yafunu mmobom sɛ gyata nkyerɛ wo esiane sɛ womfaa n'ahoɔden mmaa no. Ɛmma nipadua no mfa ahopopoɔ nti nsiw so esiane sɛ womfaa ahoɔden mmaa no. Mepaakyɛw, aduru a ɛbɛboa wo na woanya w'ahoɔden yɛ Thyme Herbal Mixture. Ɛbɛboa ma w'anum ada hɔ na wobɛtumi ate bi awe, adidi, anom nkwan, anom nsuo ama wo ho atɔ wo. Ɛyɛ TIME. Didi o na aduane wɔ hɔ yi, ɛɛdɛ. Ma nipadua no nya n'ahoɔden. Obi wɔ hɔnom a, obetumi ayɛ adwuma ara, ɔse, O, ɛkɔm nyɛ ade me. Woboa w'anum na atoɔ na wontumi nnidie. Ɛkɔm nyɛ ane wo sɛ sɛ. Mepakyɛw, sɛ wobetumi ayɛ w'adwuma no ayɛ no yie deɛ, ɛwɔ sɛ wotumi didi na nipadua no nya ahoɔden. Nipa koraa, sɛ wosɔre anapa bɛpem nine, ten na wonnidi a, na asɛ ahoɔmmerɛ bi ate asi wo so, asɛ wo ho repo bi, na wo yam rebobom, wo nipadua no nsisi so yie, na wohrahra mmoa a w'ani nkum, ɛkɔm na ɛde wo. Adɛn nti a w'anum ayɛ akwansideɛ de ama wo yafunu? Me dɔfo pa, didi ma wo ntɔ. Aduro no yɛ Thyme Herbal Mixture. Ɛduru anadwo a wontumi nna, wokɔ brɛ, w'akukuru hwe aseɛ no nyinaa wontumi nna, wopere kɔtɔ ha na wapere akɔtɔ ha. Mepakyɛw nipadua no akwaa no a ɛma wotumi da no, ebia kyimato aba mu. Sɛdeɛ yɛse kɔmfoanɔkye yare yɛsiesie no, wo nipadua no akwaa no a ɛma wo tumi da no, ɛyare, ɛno nti siesie no. Aduru a wode bɛsiesie no yɛ Thyme Herbal Mixture. Afei honam yaw ɛreteetee mu. Obi wɔ hɔ nom ɔse me honam yɛ me ya, mepakyɛw sɛ nnɛ Memenda yi, wokɔ dwom a me maame yɛɛbu fa so, yɛɛpempem, yɛɛteam, yɛɛpae, awia ɛbɔ a yɛnam mu esiane sɛ nea ne mma bɛdi Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena, esiane sɛ ɔkyena obiara nkɔ adwuma, wobɛhu sɛ na obiara ɛɛpempem, ɔpɛ deɛ ɔbɛdi, ɛba no sɛ ɔbɛkɔ akɔduru fie anwummerɛ na ne honam nyinaa ɛyɛ no ya, ɔpagya da nsa a ɛmpagya, adwareɛ koraa ho yɛ no den, ne nsa koraa a ɔɔpagya de adidi koraa ɛyɛ asɛm foforɔ, ɛno koraa yɛ aboakye bi din, ɛno nti mepakyɛw sɛ woretie me a, aduru a mekamfo de ama wo ɛyɛ Thyme Herbal Mixture. Saa gye yɛn number no bio. Me number no hia me o. Aha mmerɛ na yɛde yɛ adwuma. Mennya aboterɛ nkyerɛkyerɛ mu mma wo nte aseɛ te sɛ deɛ wopɛ no. Ɛno nti mpanyinfoɔ se, kaa kum wɔ hɔ yi, yɛgye no kokuo anum. Ɛno nti mepaakyɛw gye number no ɛ, na ɛne doctor ntwetwe nkɔmmɔ. Wohwɛ gu, wohwɛ me a, ɛtwa gu wɔ screen no soɔ. Mɛpɛ sɛ wobɛfrɛ. Number a wobɛfrɛ asi so yɛ 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. Ɛyɛ Thyme Herbal Mixture. Afei me dɔfo pa sɛ woretie me na sɛ kakra bi a woayɛ mmerɛ, wonyɛ hwee nso na woayɛ mmerɛ a, nonom Thyme Herbal Mixture. Mepakyɛ wobɛnya aduro yi bi atɔ wɔ pharmacy shop, chemical shop ɛna herbal shop. Yɛtoa so a na yɛtoa so wɔ Thyme HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules so. Tie din no yie ma me, ɛyɛ Thyme HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules. Aduro wei baa yɛnkyɛeɛ, nanso adanse a ɛreba wɔ aduro wei ho no ebi atwa mu. Wohwɛ a, ɛkyerɛ sɛ aduro wei koraa bɛtumi atu wo yadeɛ ase de ama wo. Mepakyɛw, yɛwɔ ne mixture ɛna yɛwɔ ne capsules. Obi wɔ hɔnom a n'anum yɛ no dɛ, ɛno nti ontumi nnom aduru a ɛyɛ nsuo, ɛno nti ɔpɛ ne topaeɛ. Dɔkta hwɛɛ ne din na ɔse, Ah, ɛnneɛ ma memfa ne topaeɛ mmra. Nea ɔpɛ nsuo na watɔ, nea ɔpɛ topaeɛ na watɔ, nkotɔ no mmienu nyinaa mpom. Wopɛ capsules a na watɔ, wopɛ mixture nso a na watɔ. Ɛyɛ Thyme HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules. Mepakyɛw, yɛ nipadua no mu Zimlion. Aduru wei, ɛprapra fi, ɛba ɛkita ne praeɛ, ɛkita ne nsuo, ɛkita ne towuro, ɛkita ne biribiara, ne samina, ne biribiara, ɛne ɔbɔ wura nipadua no mu a, wɔprapra fi no na wapepa hɔnom na watwitwi hɔnom, ɛno nti nipadua no mu ɛmu da hɔ ɛfiri yadeɛ ɛho. Thyme HH herbal mixture anaasɛ ne capsules yɛde boosti immune system. Immune system nipadua no kɔ abanbɔni, sɛdeɛ na ɔkyerɛ sɛ ɛnora Eh Otumfoɔ abanbɔfoɔ ahaa ne kyerɛ ne body guide saa na Thyme HH herbal mixture anaasɛ ne capsules no mepakyɛw ɛma yɛn body guides no nya ahoɔden nanso wodeɛ daa ne daa nipadua no yadeɛ nya akwanya bɔ wura mu a na ɛkyerɛ sɛ wo body guides foɔ no wɔn ayɛ mmerɛ ɛwɔ sɛ wotumi hyɛ no den aduro a wode bɛhyɛ no den ɛyɛ Thyme HH herbal mixture anaasɛ ne capsules na aduro wei koraa deɛ ɛdɛ wɔ mu koraa ne sɛ ɛboa ɛboosti wo immune system no na ɛsan so siesie ɔbaa n'ahemfie no nkɔ yie ma no me nua baa bi wɔ nom a saa berɛ a me ne no kasa yi Ne nsa hyɛ ne nan ntam, wɔredwiri, enti dɛ ɛɛdɛ, ɛɛya, ɛɛdɛ, ɛɛya. Ɔbɛwie no na ahemfie hɔ nyinaa wɔ tere na ɛhɔ dwaa no. Mepaakyɛw, nsuo gu, ɛnka wɔ ahemfie hɔnom. Nneɛma bi reyi firi wɔ ahemfie hɔ te sɛ sɛbio, tafrakyɛ, akatoa. Wo ne ɔdɔfo redi nhyiamu a wonte da a, aduro no yɛ Thyme HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules. Mese ɔbaa, daa ne daa ma wo mu nyɛ dɛ te sɛ gɔbɛ. na yɛmmɔ nwura wo mu da ne da, yɛnyinagyina wo ho na yɛndidi wo te sɛ gɔbɛ, ɛsiane sɛ gɔbɛ wɔ hɔ yi, ɛɛdɛ, obiara pɛ, obiara di, na wodie nso a, ɛmmee wo. Mepaakyɛw, ɔbaa, yɛ te sɛ gɔbɛ, ɛyɛ Thyme HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules. Bɛrima, wo nso, sɛ wo boosti wo immune system no wie a, siesie wo ho. Bɛrima, wo tawtaw no, yɛnte wo nka, wodwo nso a wote yaw, wo bɛrima no fɔn a na ɛrefɔn, nsansa agugu wo bɛrima no ho, posa ara na woposa, ayi fi ara te sɛ wɔwɔ yere ano, wode si yɛn mu koraa a yɛnte, yɛnte dɛ. Bɛrima, mepakyɛw, sɛ wotumi gyina wo nan so yie. Aduru a ɛbɛma ɔhaw wei nyinaa afiri wo so akɔ yɛ Thyme HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules. Mese wonyae a, nka mɛkyerɛkyerɛ mu nkakra nkakra na woate aseɛ. Nanso mmerɛ na mede yɛ adwuma wɔ ha. Mabɛkyɛ wo mmerɛ. Mede mmerɛ na ɛyɛ adwuma. Medi mmerɛ nom mmerɛ hyɛ mmerɛ. Ɛno nti fa mmerɛ bɔ wo bra. Mepakyɛw gye yɛn number nnɛ na yɛne doctor ntwetwe nkɔmmɔ. Number a wobɛfrɛ asi so yɛ 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. Ɛyɛ TIME, time, yɛda obi biara ase. Dasani. Yɛda se Time Herbal ɛne yɛkɔ ɔmo nkyɛn ne ɔmo kɔkɔdi nkɔmmɔ no ɛne Time HH Herbal Capsule so nya bi a ɛbɛboa wo paa. Nti Maame Nyarko yɛbɛkasa wate, yɛbɛkasa na yɛbɛkasa yɛbɛkasa why yɛbɛkasa na maame nkenka mo messages no ɛkakra. Nana Bafo awu a ɔse yaw mehwɛ wo ɛwɔ UK na UK deɛ na mu nkuro no deɛ me deɛ mentumi mmu. Ɔse yɛka no sɛ Redditch o, sɛ Redditch na ɔse yaw time na woka wɔ Ghana no ɛyɛ the same thing as yɛne a yɛwɔ UK yɛ time. Okay, na abafo awu a yɛ a na moahwɛ mo ho so yie de ama yɛ wate, na mogya obi ma nso tena yɛ a na ɛnyɛ easy, na moahwɛ mo ho so yie de ama yɛ. Na abafo awu a ɛhwɛ yɛn firi UK ɛna ɛyɛ I was say Uncle Joe Fanti New Town say good morning Libya Boga, me enjoy show no ɛwɔ Fibo Ventures a ɛwɔ SAT, ɛwɔ ɛyɛ SAT branch hɔ nom. Ɔsɛ ɔhwɛ show no ɛna Nana Bafo ewu akorɔ no aba. Nana Akɔ Abenyako ɔsɛ ɛne date no ɛyɛ 11 11 23, ne nyinaa yɛ odd numbers just as mekaeɛ no. Ɛno bia na ɔkɛn Piaga Piaga ɔsɛ keep up the good work. Ɛna Agbesi Ruben ɔsɛ wow, good morning, good morning ɛso so to you too. Nana Pɔn ɛwɔ Bampenase Kwabere East ɔsɛ adehyia a ɛwɔ Kwabere East ɛyɛ so disappointed in Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, especially about wɔn akwan. Wɔn yɛ so disappointed paa. Abusuafo, ma menkɔ ama no so na me ne ɛyɛ Doctor Atiku nkɔdi nkɔmmɔ. Ɔyɛ obi a wabene yie paa ɛwɔ ɛyɛ amanyɔsɛm mu. Na abusuafoɔ, nkɔmmɔ a ɛnɛ ne week pɛpɛɛpɛ na NPP kɔto aba yi wɔn flag bearer Dr. Alhaji Mahmood Bawumia, na after elections no nkɔmmɔ a ɛrekɔ soɔ ɛyɛ hwan na ɛwɔ sɛ ɔpartner vice president as ne running mate, qualities bɛyi de ade na saa nipa no ɛde ɛba ɛwɔ so ɔde ba on board. Yɛatete sɛ discussion bi kɔ so sɛ kyenkyene nkyene by hook or crook ɔsɛ running mate no ɛfiri Ashanti Region. Vice President Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ne running mate no ɛfiri Ashanti Region. Ebisa sɛ running mate bɛyi ɛna ɛwɔ sɛ vice president oye. Doc, good morning. Doctor, good morning. Doc, good morning. Abusuafo, ma yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya Doctor ɛyɛ Atiku ɛwɔ ahoma no so. Wɔyɛ political science lecturer ɛwɔ University of Ghana, Legon. Na discussion na ɛkɔ so no ɛyɛ sɛ hwan ɛna mo fii sɛ ɔpartner the vice president a qualities bɛyi, what kind of running mate na ɔsɛ ɛyɛ vice president oye. Doc, good morning. Hello, doctor. Doctor, good morning. Me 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 mehwɛ sɛ yɛbɛnya ɛyɛ Dr. Atiku ɛwɔ ahoma no so na yɛne no adi nkɔmmɔ anɔpɛ yi a ne nyinaa ɛyɛ abusuafo ɛyɛ running mate ɛwɔ sɛ Vice President Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ɛyie. But sɛ wohwɛ mu nso so a ɛnyɛ Dr. ɛnyɛ Vice President Dr. Alhaji Mahmood Bawumia nko na ɔnyi ɛyɛ ne running mate. Doc, good morning. Doc, good morning. Yɛn nyinaa yɛ tie Sompa. Eh, eh, lines no, lines no. Doc, bakyɛ ɔte me nka seesei. Nti wei ɛyɛ eh, na before no, before sɛ doctor line ne bɛtotɔ mu no, wo deɛ moma menyɛ exercise bi anɔpa yi. List ne deɛ bi aba abɔnten. Yɛate ɛyɛ eh, Honorable Osei Mensah Bonsu. Yɛate ɛyi Matthew Poku Prempeh Napo doctor. Yɛate Honorable John Kuma Adwuso MP Deputy Finance Minister. Yɛate Doctor Osei Yaw Adutwum. Yɛate Honorable Joe Osei Owusu Joe Wise Asante Bɛkwae MP. Nti hwan na wofii sɛ Vice President? Sɛnea amanfoɔ ka sɛ kɔ kyenkyerenkyene a ɛmmra Ashanti Region no, hwan na wofii sɛ Vice President Doctor Alhaji Mahmood Bawumia eyi no as running mate a ɛbɛboa? Ma memmie phone lines yi for the next 5 minutes na yɛnni saa nkɔmmɔ yi. Abusuafoɔ, wobɛtumi ajoine yɛn 0548 931 931, 0551 931 931. Wobɛtumi afrɛ yɛn na eh, nipa a wofii sɛ Vice President eyi no as ne running mate a ɛbɛboa no. Yɛsɛ ɛwɔ sɛ ɛba Ashanti Region. Ashanti Region no, edin bebree na apue. Yɛate Honorable Osei Mensah Bonsu din, yɛate Dr. Matthew Poku Prempeh din, yɛate Honorable John Kuma din, yɛate Dr. Osei Yaw Adutwum din, yɛate Apostle Dr. Opoku Onyina din, yɛatete din bebree. Hwan na wofii sɛ Vice President eyi na ɛbɛboa? Ma menkɔ phone lines no so na yɛnni nkɔmmɔ. Hello, good morning. Morning, sir. Mepakyɛ ɔdin de sɛ na akasa firi he tɛw ma me? Yɛfrɛ me Kwadwo Asubɔnten, mekasa firi Kwadaso West. Mepakyɛ ma mentie o. Ah, mepakyɛ Matthew Poku Prempeh na ɛyɛ best Yɛn for nyinaa the vice yɛ tie president. Sompa. Dr. Matthew Poku Prempeh na wofii sɛ oyi na ɛbɛboa wo ho? Mepakyɛ ayɛ sa. Yo, yo, mate. Hello, good morning. Hello. Hello, mpakyɛ ɔte me nka? Sɛ wa hijack me line gyina so. Hello, good morning. Hello. Mepakyɛ ɔdin de sɛ na akasa firi he? Yɛfrɛ me Nana Kofi mekasa firi Atom. Mpakyɛ ɔma ɔne so kakra ma me wae. Ah, me mmom mpo adeɛ, kɛdeɛ mesɛ, mesɛ nka, eh, nea ɔne Ken nte ase, sɛ Ken ɛbɛgye atom sɛ ɔbɛyɛ running mate bi a, ka wɔfa no. Ne saa deɛ a, me, me, mepɛ. Okay, oso oso so oso so deɛ no ɛno no nti ɔno nso so fii sɛ Honorable Ken Agyapong bɛgye ato mu a nka Bawumia ɛne Honorable Ken Agyapong nkɔ. Hello, good morning. Good morning. Mepakyɛ ɔdin de sɛ na wofiri wofirifiri he? Ɛfɛ William ɛsɛ Pasɛko. Mpakyɛ ma mentie o. Mpakyɛ me deɛ Napo na mepɛ yɛpɛ. Napo na nka wopɛ ɔho? Mepakyɛ yo, mate, meda ase. Hello, good morning. Hello, good morning. Mepakyɛ ɔdin de sɛ na akasa firi he? Mpakyɛ me de Philip Donko mekasa firi Bodi. Mepakyɛ yo, hwan na wofii sɛ Bawumia yi no as ne running mate anka ɛbɛboa? Ɛyɛ deɛ youth ne deɛ yɛni daa sɛ ɔno ɔna abo Kennedy Agyapong. Nti sɛ ɔgye tom sɛ ɔbɛyɛ running mate ne deɛ a, ɔmomfa running mate ne ma Kennedy Agyapong. Ɛna wohwɛ Kennedy ne age no a, wanya nkɔ anim bebree nti so yɛbɛwe ne 2024, 2032 na Kennedy Agyapong ne age no obɛtumi asiw ti sɛ obɛtumi abɛyɛ candidate ne de ama yɛn. Nti yɛsɛ na edin no yɛpɛ Kennedy Agyapong. Mate, me soso me da ase. Mepakyɛw, hello, good morning. Menua. Mepakyɛw din de sɛ na akasa firi he? Yɛfrɛ me Kwadwo dodoɔ no ara frɛ me Boom. Nti hwan na wofii sɛ sɛ Bawumia eyi no a nka ɛbɛboa NPP? Yoo, megyina Roma Hill asɔredan no anim a menwura na memmɔ mpaeɛ yie. Mabɔ mpaeɛ awie. Me deɛ nnipa mmienu. Number one ɛyɛ Honourable Osei Yaw Adutwum, Education Minister. Number two ɛyɛ Yewura Deputy Finance Minister Yewura John Kuma. Ɔmo mmienu yi biara no ɛyɛ. Lɔya Obi Yeboah so ɔkyea wo paa. Mate. Hello, good morning. Mpakyɛ ɔdin de sɛ na akasa firi he? Good morning. Mepakyɛ ɔdin de sɛ na akasa firi he? Sɛ mekasa da. O kasa firi he? Mekasa fi Kurofrom. Ma mentie wɛ. Hwan na wofii sɛ Bawumia yi no as ne running mate anka ɛbɛboa no? Yɛ mɛnsa bo na ne sɛ kɔyɛ a ɔyɛ. Na ni bɛ bɔga ayi kantase gate na gɛ gɛ ka no saa state taxi service foɔ no taxi foɔ no wɔn yɛ akorɔmfoɔ saa na wɔn ti o nti ɛhɔ no bɛbi afɔ anyimire a dabi dabi tobo ansa ɛnyɛ ɔmo nyinaa so ɔho ɛnyɛ ɔmo nyinaa sɛ ɔka sɛ ɔmo akorɔmfoɔ a sɛ nyɛ taxi foɔ no nyinaa wate aseɛ. Ebi wɔ hɔ nso na ɔso anhwɛ yie a wɔn bɛ worɔ bo. Nokorɛ me ne wo yɛ adwene. Me ne wo yɛ adwene. Me ne wo yɛ adwene. Wɔn wɔpa manfoɔ da biara da yi wo sɛ park and gardens wɔ no. Nti wɔn mo mo yi wato akono. Mate. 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 Mate yo yo. Hello, good morning. Yeah, hello, good morning. Yeah. Mepacho din di sɛ na akasa firi he? Mepacho pagya wo ne kakra ma mi o, ma me ntie wɛ. Ah, yo, mate labiti, labiti mfiri kɛnsrɛ. Ma me ntie o. Yɛn nyinaa yɛtie Sompa. Sɛ nka wontumi ne Alan Carter si akonnwa a, Bawumia yɛ junior wɔ team no koraa mu. Nti nka Alan no da. Wɔyɛ wɔn nneɛma nneɛma de tia no. Nti wɔn mfa wɔn nkotodwe anim nkɔ pa Alan kyɛw paa. Na Alan nso a ɔfi party no de asɛm bi bɛba. Na nka wɔmfa ɛɛ running mate no nkyekyere ne werɛ. Mate yoo eh, ɔno nso so deɛ no no. Hello, good morning. Pakyɛ wo din de sɛ na akasa firi he? Hello, Media boss, good morning. Me pakyɛ wo din de sɛ? Me pakyɛ Junior Kennedy Agyapong, Bɔlɛ Bambɔe. Ok, ma me ntie wo ɛ. Eh, me pakyɛ anka me me m'adwene mu a anka wɔn mu yi napo a ɔno na ɛbɛboa yɛ. Ok, mate. Eh, napo napo napo. Yo, mate. Bɔlɛ bambɔ fɔ dɛ napo na yɛ support. Yo, mate. Eh, eh, hello, good morning. Hello, good morning. Me pakyɛ wo din de sɛ na akasa firi he? Ah, me de afia me kasa firi Kumasi. FM. Mpakyɛ ma me ntie o. Ah, eh, Vice President, wɔne eh, Education Minister, wɔn mmienu nyinaa ɛsɛ wɔn de laptop ama teachers, wɔn abirɛ nso ɔnyɛ teachers nyinaa na wɔn de ama, kakra bi na wɔn de ama. Nti sɛ wɔn mmienu bɛka abom na wɔn ato aso adi wɔn torɔ na wɔn nyɛ wɔn mmiɛnsa nso aka nti no ano no. Okay, okay, mate. Hello, good morning. Fine morning, boss. Mepakyɛ wo din de sɛ na akasa firi he? Ah, yɛfrɛ me Joshua Ɔdɔnkɔ, mekasa wɔ Adwo so. Yoo. Ba anka mo nye Kennedy nkasa na anka ɔnyɛ no vice. Ɔmo ne Kennedy nkasa na nka ɔnyɛ no vice ɔho. Eh, because man no no ɔyɛ ɔwɔ adwene a ɔde bɔboa Ghana. Mate, meda ase. Hello, good morning. Good morning, yaw. Mepakyɛ wo din de sɛ na akasa firi he? Ah, ogyam ni o. It's Legon. Memfa asɛm. Oh, ma mentie o. Ah, nka mepɛ sɛ adutwum na kɔm ne kɔ because napo yɛ arrogant. Ɔnsa nka nokorɛ nti momfa adutwum nkɔ. Mate. Hello, good morning. Hello, good morning. Mepakyɛ wo din de sɛ na akasa firi he? Hello. Hello. Mepakyɛw ntie TV no o, ntie radio no so so, kasa, me yɛni nkɔmmɔ wɔ phone no mu. Wo din de sɛ na akasa firi he? Mepakyɛw yɛfrɛ me Pii, mekasa firi Dantema. Ma me ntie wɛ. Mepakyɛw, me me mu sɛm deɛ mekasa sɛ nka John Kuma yɛ. Nka ayɛ dɛ? John Kuma. John Kuma. Yeah. Okay, mate. Hello, good morning. Good morning. Mepakyɛ wo din de sɛn na akasa firi he? Yɛfrɛ me Hakan mekasa firi Ɔboase. Ma me ntie wo ɛ. Ibo na ɛ Bawumia kura yɛ kɛnɛ na ɛ deɛ ɔbɛyi no yɛn pɛ obia o deɛ deɛ yɛpɛ no wama why. Yoo mate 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 abusuafoɔ ma me fa mo nsia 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 ɔse. Deɛ wɔn pɛ no ama nti wɔn ɛde o nti ɛ list no deɛ ɛɛ Dr. Matthew Poku Prempeh Kennedy Ohene Japan ɛɛ Dr. Osei Adutwum ɛɛ John Kuma ɛna Honourable Osei Kyei Mensah Bonsu ɛna obi nso bɛka sɛ wɔn nkɔpa Alan kyɛw na wɔn mfa vice president no anaasɛ running mate no mpata no nti wei ɛyɛ anɔpɛ yi ɛɛ kakra ne yɛyɛ deɛ yɛnyaeɛ no no ɛma wo sɛ ɔno aboa no Ɛne mɛka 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 oye dɛ ma me nwie ha yi a na me mmra sisi a yɛ kɔ ɛyɛ Frempak di Papa Herbal Center akɔ akɔdi nkɔmɔ ɛɛ yɛdi nkɔmɔ ɛde afa yɛ apɔmuden ho ɔpanin maakye ɛn bɛn akasa mu no ma me. Mo hmm, na ho yɛ? Nyame adom. Yɛda Awurade ase. Awurade adom me nso so me ho yɛ paa. Oh. Na anɔpa yi nkɔmɔ a wowɔ de ma me no ma me ntie o. Menim sɛ o namba no yɛ sɛe 0547 61 62 66 20. Ma me nsa nsi so bio 0547 61 66 20. Anaa meboa? Mo nti 0547 61 66 20 number no no. Ma ma mentie o. Adɛn nti na ɛwɔ sɛ amanfoɔ frɛ saa number wei na wɔn ba wɔ hɔ? Deɛ ɛwɔ sɛ wɔn frɛ ne sɛ mhm. problem bi wɔ hɔ te sɛ mhm. do ɛyɛ herbal center mhm. nanso yareɛ bi ɛha nipa paa a mepɛ sɛ wɔn frɛ na wɔn bɛgye ayaresa. Deɛ ɛte ne sɛ, ɛdi kan paa ne sɛ, wɔn a wɔtwa. Nansa mekɔhuu adeɛ bi, ɛyɛ me awerɛho papapapa. Barima tenten gramoo bi na wɔatwa ato hɔ. Aberɛ a yɛkuta aduro a yɛbɛtumi deɛ, yɛdeɛ yɛmfa ka sɛ nom aduro no o. Ɛnnɛ nko ara, sɛ mede aduro no ka wa, ɛnnɛ nko ara meyi twa no. Obi, obi a ɔtwa. Yes. Ɛno na wɔfrɛ no sɛ is it epilepsy anaa? Epilepsy. Ah. Ɛnɛ nko ara meyi ato atwene ama wo ho atɔ. Obi a ɔtwa biara. Ɛnyɛ sɛ ebia mema oduro sɛ kɔnom na wo ho ntɔ. Dabi. Yɛmpɛ saa adeɛ no. Yɛ deɛ ɛnɛ woba a Na mmom nhyehyɛe wɔ hɔ sɛ woreba a, amammerɛ wɔ hɔ sɛ ɛ wobɛyɛ ansa na yɛde aduro no ayɛ dɛ ama wo. O number no sɛ si so bio ma me. Number no yɛ 0547. 0547. 61. 61. 66. 66. 20. 20. Yɛn sɛ si so bio. Zero. Number no yɛ 0547. 0547. 61. 61. 66. 66. 20. 20. Mhm. Na ɛno na nnipa bebree obi wɔ hɔ a na ne ba yare saa etware yi bi. Mhm. Ɛɛ ne yere yare bi. Mhm. Onim sɛ onnya aduro nti ɔde ahyɛ ne ho. Daabi. Mfa nhyɛ wo ho. Me din ankasa yɛ Doctor Frimpong. Anaasɛ company din yɛ Frimpak Di Papa Herbal Center. Frimpak Di Papa Herbal Center. A yɛwɔ Kumasi Amanfrom. Amanfrom prisons hɔ, woduru prisons hɔ pɛpɛpɛ a, si fam. Frɛ nɔmba no a ɛda so no, 0547. 61. 61. 66. 66. 20. 20. Frɛ nɔmba no, wofrɛ a mɛma akwadaa abɛfa wo, ɛhɔ ara na yɛwɔ. Onya duru ɛyɛ prisons foɔ no hɔ no ara, Amanfrom prisons hɔ no a, si fam. Si fam. Na frɛ saa telephone number yi. Pɛpɛɛpɛ. Wobɛma akwadaa aba abɛfa no. Ɛno ara, akwadaa aba abɛfa wo. Na saa etwareɛre yi, egu nnipa bebree anim ase. Nokorɛ. Na me nana no a ɔde maa me no, ɔkyerɛɛ me sɛ, ɛnyɛ sɛ nipa no wode aduro no ma no amena akɔnom o, yi to twene na ɔmfa ne ho nkɔdi. Ei, nana, saa a? Enti sɛ atiefoɔ bɛtie me yi a, ɛɛ, Frimpak, Ɛfiri sɛ mehyɛɛ adwuma yi ase, obiara nni hɔ a ɔde twareɛ aba a ɔse ae me deɛ, kyerɛ sɛ obiara nni hɔ a adi naawɔtwe koraa a ɛnkɔeɛ. Woba a ɛnyɛ nkyeatoɔ. Gye di sɛ yareɛ no wɔ aduro. Sɛ wonni gyidie a wontumi nyɛ dɛn nkɔ baabi sei. Ɛna nyɛ azaa na meyɛ, ɛyɛ nokorɛ na meka. Obiara a waba hɔ, nnipa bebree ba ma mesa wɔn yareɛ. Ɛnnɛ koraa a me ne wo kasa yi, ebi anom wɔn aduro. Ɔbɛdi adanseɛ sɛ ampa nneɛma a wɔfe, obi tumi fe apɔnkyerɛne to hɔ na wasɔre nante. Obi tumi fe mmerɛbo a yɛatwitwa. Nneɛma bebree, wofi wieɛ a wotware no, ɛkɔ. Ɛkɔ. Yɛne wo nni asɛm biara. Ɛyɛ herbal center deɛ. Mhm. Yareɛ bebree ɛna yɛsa wɔ hɔ. Mhm. Na deɛ ehia me paa mepɛ sɛ de ɛnnɛ meyi no adi mhm. ɛne saa yareɛ etware ɛna kɔmpɔ. Ɛna kɔmpɔ no a. Kɔmpɔ. Yes. Okay. Kɔmpɔ paa. Wo deɛ ne kɛseɛ te sɛ me ti. Ma wo sɛ me ti so paa. Mm. Ne kɛseɛ te sɛ me ti kura mpakyɛ ɔbra. Ɛyɛ abotrɛ. Sɛ wonni abotrɛ a wontumi nsa kɔmpɔ yareɛ no. Mhm. Deɛ ɛte ne sɛ, yɛwɔ aduro a yɛde bɛma wo. Mhm. Yɛde ma wo a, ɛbɛnane saa kɔmpɔ no nyinaa ayɛ dɛn? afiri hɔ. Na obi tumi busa me sɛ, adɛn na papa wonhyehyɛ aduro no na womfa nkɔ drug source anaasɛ? Na mese daabi. Sɛ wohyehyɛ de kɔ drug source a, obiara wɔ sɛdeɛ n'ahoɔden si te. Obi bɛba no wanyini, obi sua, especially wɔn a wɔyɛ nnwomtofoɔ a ɛɛ anaasɛ wɔn a wɔkɔ sukuu. Wobɛhu na kɔmpɔ no na ɛɛ abɛtɔ na ntini kɛseɛ yɛ wɔ ha yi na abɛtɔ hɔ, wohu sɛ ɔntumi nto nnwom biom. Mepa sɛ bra, woba a mede n'akyiwadeɛ bɛka no, mede n'akyiwadeɛ ka no a, afei mɛma wo aduru a wobɛnom, mɛma wo deɛ wode bɛsra so. Mepa sɛ atekew koraa na ɛyɛ 2 months ɛbɛnane. Ne nyinaa bɛnane afiri hɔ. Mepa kyɛw, Dr. Frimpong na ɛkasa no o. Hwɛ m'anim nso, obiara mama no aduro wɔ kɔmpɔ ho, ɔwɔ adansedie sɛ ɔbɛka sɛ ɛkɔ. Nnipa bebree ma kyaagye no koraa no, ɔtumi san bɛda m ase. Dr. Frimpong na ɛkra, ɛyɛ yɛ company yɛ Frimpak di Papa Herbal Center. Yɛ nɔmba no yɛ 0547 0547 61 61 66 66 20. 20. Abere bi a wobɛfrɛ biara. Saa si number no so bio. Nɔmba no yɛ 0547 0547 61 61 66 66 20. 20. Abere biara a wobɛfrɛ biara, wo nsa bɛka, wo nsa bɛka yɛn. Deɛ wopɛ sɛ yɛne wo kyɛ biara wɔ phone no so biara, mewɔ adagye, mewɔ Wobɛtie adagye no. sɛ me ne wo ɛbɛkyɛ saa asɛm no. Obi wɔ hɔ a na osuro, onim sɛ sekan ne yɛde bɛka no ansa na wɔyi kɔmpɔ no. Mepaakyɛw, ɛnte saa. Ɛyɛ ahaban. Ɛna kɔmpɔ no a wohu no sɛ ɛwɔ nipa no ho no, mepaakyɛw, tie ne yie paa. Bebree yɛ ntɔma. Obi wɔ hɔ a wɔhyia wo kɛkɛ koraa, otumi tɔ de ma wo na wasɛe wo life. Mepaakyɛw, bra. Me nso saa na mewɔ akyiwadeɛ a mede bɛka no a, yɛ a mɛma wo kwan ma wayi nipa koraa deɛ dɛn ama no no. Ɛno ano no na anane afiri hɔ na wo ho atɔ. Na ɛtware asɛm a meka yi, mepaakyɛw montie ne yie paa. Ɛmfa wo nsa pan mma. Woyɛ bɛrima a, yɛgye odwan. Odwan no, woyɛ bɛrima a, hwɛ sɛnea odwan kɛseɛ si teɛ na ne boɔ. Fa saa sika no bra. Wode ba na wonya tua sika no nko ara deɛ a, mees wo deɛ ma mema wo naawɔtwe. Naawɔtwe sɛ ɛtware no ɛmma biom. Deɛ ɛte ne sɛ, ɛɛ da koro no a, first day no a wode aduro no bɛma no, mepakyɛw, tie no yie paa, guard nipa no. Woanguarde na ne tware no ba a, ɔbɛtumi aworɔ ne ho, ɔbɛtumi atɔ wuram. Mepakyɛw, that day no ara, tware no bɛba akɔpem anwummerɛ, mepakyɛw, yɛawie. That day naa. Mepakyɛw, yɛawie. Yɛne wo ni problem bia biom. Etware no ayera. Wafe ne nyinaa ato agu. Afei aka deɛ aka. Aka ahaban a yɛde bɛma no adware. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a honhom no nsan mma ne nkyɛn bio. Asa, biribiara ni hɔ. Nti deɛ meka ne sɛ, sɛ wowɔ Ghana o, baabi a wowɔ biara, na sɛ wo ba yare saa etware no a, ɛmfa nhyɛ wo ho. Dɔkta aduro no wonom a, ɛnkɔ. Ne yɛ yɛde aduro no ma wo no, bettings. Nti yɛ a meka kyerɛ wɔn sɛ, Wɔne no sɛ bɛto nkyea. ɛnyɛ wonom aduro no a, wonom aduro no a, fa kuruaba si hɔ na fi gu mu na hwɛ nneɛma a wobɛyie. Saa nneɛma na ɛhaw ama etware no ɛba. Woyi saa nneɛma no firi hɔ a, asa, wonni etware bia bio. Mepaakyɛw, ɛnyɛ ɛno nko, ɛyɛ herbal center. Yɛsɛ yareɛ bebree. Na mmom ɛnnɛ deɛ, deɛ meka ho asɛm ne sɛ, kɔmpɔ ɛna etware. Ɛna ɛnnɛ meka ho asɛm. Mepaakyɛw, ɛha nnipa bebree. Nansa yi mekɔhuu man baako, ɔn sɛ maka, masan aka bi. Mekɔhuu no, man, fine man a watwa ato hɔ. Na obi aduru a, ah, obi otwa deɛ, mentumi nkɔ ne nkyɛn. Nti metwɛn ara ma ne ho tɔɔ no. Ne ho tɔɔ no na mekɔɔ ne nkyɛn na meka kyerɛ no sɛ, mewɔ ha, bra na mɛma waduro ama no akɔ. Na nipa a watwe ama me no, ɛnyɛ nipa nketewa. So, nti ɛtware wɔ aduro, kɔmpɔ wɔ aduro. Mepaakyɛ wo ba a, yɛwɔ Kumase Amanfrom, Amanfrom prisons wɔ Kumase prisons yɛ mmienu. Yɛwɔ kɛseɛ mu wɔ hɔ, ɛne ɛwɔ Barikɛse road, ɛyɛ prison yard a ɛwɔ hɔ no. Mepaakyɛ woduru hɔ a si fam, wosi fam a na wafrɛ nɔmba no a ɛda so no. Ɛda TV no so. Nɔmba no yɛ. 0547. 0547. 61. 61. 66. 66. 20. 20. Mepakyɛ mesan si so ama wo bio. Sɛ wopɛ sɛ wotwerɛ, wopɛ sɛ wode gu wo phone so, wobɛtumi de agu so. 0547. 0547. 61. 61. 66. 66. 20. 20. Saa nɔmba korɔ no ara ɛyɛ WhatsApp. Okay. Nti aburokyirefoɔ no bɛtumi afrɛ. Obiara bɛtumi afrɛ. Okay, okay. Sɛ wopɛ sɛ wofrɛ WhatsApp no a, ɛfiri 6 o'clock biara, anwummerɛ 6 o'clock biara, masɔ data no, wofrɛ a ɛbɛba. Mate. Dɔk, yɛda ase. Nti dasɛnɛ yɛbɛtoa so na nkɔmmɔ a ɛwɔ akyire biara so so no yɛde atoa so. Nti yɛda ase anɔpa yi. Obi a wopɛ sɛ wofrɛ me na wonya ɛmu nkyerɛkyerɛmu biara, ɛkwan da hɔ ma wo sɛ wobɛtumi afrɛ. Mate. Nɔmba no na ɛda so no. Yo, 0547 61 66 20. Ɛno ano no. Mo, mate, meda ase. Abusuafoɔ nti yɛde mo asia eh, Frame Park di Papa Herbal Center ɛwɔ Kumase Amanfrom. Yɛda ase. Doc, nti da sɛ na yɛbɛhyia? Yo, mate. Ma me ma mabadwafoɔ akɔ aba na straight away yɛni nkɔmmɔ anɔpa yi. Eh, Honorable Haruna Yusuf atena ase deda. Honorable, makye ɛn. Ma me saa mo wakye mo akɔ aba bio. Mm, ɛna eh, ɔno, eh, me, me nua Paul Nyando so so ɛyɛ the Ashanti Regional Communications Director ɛde ma NPP amanyɔkuo no. Paul, good morning. Ah, me nua, megye so a. Na ho yɛ? Nyame adom o. Yɛda Awurade ase. Yɛda Awurade ase. Honorable, eh, ma me ma mo ayi eh, wei deɛ sɛ 2 2 minutes bi on Komfo Anokye anaa 5 5 minutes bi on Komfo Anokye na afei yɛni nkɔmmɔ. Honorable, ma me nhyɛ ase mfiri hɔ. Komfo Anokye deɛ yɛyɛ nie. Ne meda ase na makyɛ me nua mesɛ first time a yɛhyia ne the last time ne secretary na mene ne hyia. Saa ne secretary ayi lawyer Adomapia. No, aberante bi ɛwɔ Atwema. Yeah, Ralph Osei Usu, yes, Ralph, yeah, yes, aha ya mpa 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 no yɛ Ralph yɛ ɛyɛ Ralph yɛ ɔdeɛ ɔyɛ communication secretary. Okay. Yeah, yɛbɛkyɛ Otumfoɔ ne n'apamfo nyinaa, Asanteman Council biara, na yɛabɔ n'aba so ne dwumaso a wafa ato no so. Na MPs no nyinaa, Honorable Mutaka Mubarak, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Papa no wa demonstrate over the period ne dɔ a ɔdɔ ma Asanteman. Sɛdeɛ Otumfoɔ kaeɛ no, yɛn a yɛwɔ tumi, yɛanya positions bi wɔ ɔfe so no, in fact ɛyɛ Asanteman adaworoma ɛna saa animuonyam no aba yɛn nyinaa hɔ. Nti na ɔyɛ former MC. Yes, nti me ne no yɛ adwene paa. Nti ɛba saa, wo a wobɛnya akwanya sɛ wosom Asanteman no, ɛyɛ sɛ wosom no wɔ akoma pa so. Nti na mefi sɛ obi a obenya akwanya biara no, enni kwan sɛ wode nneɛma di agorɔ. Na mɛsrɛ ahemfo aka no sɛ, ɛyɛ a wɔmfa wɔn nan nsi fam sɛdeɛ ɛyɛ a na Otumfoɔ yɛ no. Adeɛ a yɛyɛ no Komfo Anokye kyerɛ sɛ political class no, we have failed this country. Adɛn na gye sɛ Otumfoɔ na aba abɔnten bɛsrɛ sika ansa na yɛarenovate Amen Komfo Anokye? Sɛ yɛ aban ayaresabea. Sɛ yɛka sɛ Komfo Anokye aban ayaresabea. Yes. Nti taxes a ɛgye no kurom ha nyinaa yi, yɛntumi anyɛ hospital ama no asɛe. Gye sɛ ɔpemfoɔ no ara bɔ dwa ansa na wafrɛ yɛn. Ɛsɛve 12 out of the 16 Can you imagine regions. that? Nti yɛn sɛ amanyɔfoɔ, we should be careful with some of these things. Sɛ na ɔkan no, woyare a, yɛn mu sɛn na woyare a wobɛtumi eh, afo plane afiri kurom asɛ wokɔ amona na akɔhwɛ wo yare, wokɔ ayasa. Hwɛ saa dialysis issues yi a aba yi. Na Honorable Mutaka ɛka sɛ, ɛyɛ dɛ na Komfo Anokye ɛtumi use an amount less than neɛ Korle Bu use. Korle Bu use. Na wonte issues biara wɔ Komfo Anokye. Komfo Anokye gye about 300, is it 320 cedis? 20 or 350. 50 cedis. Ɛna Korle Bu gye 380 cedis or 70 cedis. There is even But Komfo another Anokye hospital. rane. Yɛse Dɔmaa. Ɛm sɛ Dɔmaa hospital ɔmo nso koraa ɔmo koraa deɛ. Ɛyɛ Holy Family Hospital. Yes fees and charges na parliament approve ma ɔmo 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 use less than that. Ɔmo use less than that. Holy Family Hospital ba baako wɔ Techiman na baako nso so wɔ. Exactly. I've forgotten the place yeah. Aha nti yɛ hospital sɛ yɛnyɛ very careful. Ɛho sɛ wɔsɛ panin bi ayare a. University of Ghana Government I mean yeah. Hospital. Medical Center. Wɔna finally yɛkɔ. Na no na mi raise concern sɛ obi ntumi nka nkyɛn mi sɛ Kɔnfanɔkye ɛte hɔ nom no ɛyɛ adwuma na abosome nso ɔntumi ntua ne ho ka. Because sɛ me private person kò bie private hospital. Mitumi tua mi workers ka. Na mitumi tua mi workers ka tua doctors ka ɛwura ne hospital no nya profit a. Menhu private hospital ɔsɛ na kɛseɛ duru Komfo Anokye nti why na wɔ sɛ yɛbɛduru this point a. Sɛ yɛyɛ careful ne yɛsɛ yɛbɛka nokorɛ a wɔ ho. Komfo Anokye bɛtumi afa workers atua wɔn ka. Yes. Asa atua subvention ama aban. Yes. Ɔbɛ declare profit ama aban. Ɔne Korle Bu nom mo yɛ menka sɛ mo yɛ big boys. Yes. Mo yɛ big boys. So As ɔman no adu mmerɛ a ɛyɛ sɛ yɛhu sɛ ɔman no yɛn nyinaa yɛ dea. Hwɛ saa hospitals yi a ɛwɔ Ashanti region ha a aka bɛpem saa mmerɛ about about over 7 years yi. Wohu sɛ wobisa no sɛ amanfoɔ speculate sɛ anhwɛ a Komfo Anokye yɛbɛtum. Na sɛ yɛtum a what is the alternative? Na ɔka na ɔse renovation bi kɔ so ba na nka ɔmo hwɛ sɛ ɔmo ba ɔmo ntumi nwie no as scheduled mm. Nti ɔmo ne engineers na akasa sɛ ɔmo nyɛ ne phases. Yeah, ɔmo bɛyɛ ne phases. Phases nti nka afɔre awie a yɛntumi offload. Yeah, yɛbɛtumi a offload. Yeah, ne deɛ aka no nyinaa. Yeah, nti ana mepɛ sɛ aban te aseɛ sɛ woba na obi ayɛ biribi aduru baabi a toa so na wie. It doesn't look, let me tell you, Nipa no a ɔhyɛ aseɛ no bɛtumi aka sɛ, O me na mehyɛ aseɛ. Na mmom amanfoɔ no bɛbɔ w'aba so sɛ wobaeɛ no woanhwɛ amma wɔn sika anyɛ dɛn? Ansɛe. Nti as ɔman, we should be careful with obi ayɛ adeɛ aduru baabi, mebaeɛ magyae asi hɔ, sika no a yɛde yɛɛ no kɔ. Okay. Na ɔba a, na yɛasa akɔhyɛ ade foforɔ ase, na dada no a ɛwɔ hɔ a anka ɛsɛ yɛyɛ no yie a ɛbɛtumi asom ɔman no na ɛwɔ hɔ nom. Yɛbɛsrɛ sɛ yɛn a yɛ pledge sɛ o yɛbɛ contribute sei, yɛbɛyɛ sei ama hospital no akɔ so no, yɛmmɔ mmɔden. Because deɛ yɛwɔ no no. Wohwɛ baabi te sɛ ɛɛ ɛno ana na meka ɛsɛ Tamale Teaching Hospital anaa ɛna even waa wodu waa sisi a waa Regional Hospital no purpose a ɛsɛbo no ansa na ɛbɛ yɛbɛka sɛ ya ya transfer wa ba Komfo Anokye no na ɛyɛ very critical. Yeah. Nti sɛ wɔ regional hospital ɛyɛ well, it's not about hospital no kɛseɛ o. It's about how well equipped a hospital is. Yeah. Nti meka sɛ chip compounds yɛ ɛwɔ nkuraseɛ yi bi te sɛ sample so ne those areas no. Nti yɛde machines a wotumi de check nnipa no dodoɔ no akɔ saa hospitals no a na clinics anaa even chip compounds no a wobɛhu sɛ obi mmra baabi te sɛ maase no na aduru level bi a gye sɛ ɛhɔ no ntumi nhwɛ no. Nti ma yɛsɛ yɛ equipe hospital ma yɛnhwɛ akɛseɛ no nko ara ne ayɛ. In fact baabi a nnipa wu kɛseɛ paa yɛ nketewa no mu a. Obi wɔ hɔnom a sɛbi aboa aforo no wɔ akura bi te sɛ ebi a berekum anaa asubɔe. Wode no womfa no mfiri hɔ mmerɛ mɛduru maase no na ɛyɛ miles because one no kwan nyɛ ɛna aduru no nsa mmɛn ɛni chip compound hɔ mm. Nti nka ɛwɔ aduru no wɔ yɛayɛ saa chip compound no na ɛyɛ well equipped mm. Ɛna saa aduru no wɔ hɔ nom a mm. Ansa na yɛmfa no ma ne yɛasɔ ano ama nipa no yɛ den yɛagye ne nkwa. Nti asɛ ɔman no yɛyɛ akɛseɛ ne yɛmfa yɛ adwene wei nkɔ so sɛ nketewa no so so aha and okay. Preventive health care. Okay. Ɛnna wɔn sɛ saa diabetes ne saa yadeɛ no ɛkɔ soro paa nnɛ paa o. Yeah, yeah, yeah. Dialysis yi mebisa me ho sɛ adɛn asɛ small small boys ne small small yes. girls. Ah. Ɛnim sɛ kidney deɛ obi a wobɛnyini 70 ah. 75 hɔ nom na bi a mehwɛ wanya saa problems no. Na wayɛ research kakra fa yɛ galamsey yi ho. Wɔse yɛwo nkwadaa wɔ that genitals. Sompa FM. Yeah. Yeah. Yɛwo nkwadaa bi wɔ hɔ without their vital parts developed. Wɔsi baako bi wɔ hɔ koraa mpo deɛ wɔn wo no na ne ho bibi asɛ ne ho bibi an develop yi. Deformities no. Paa. Ɛna saa nneɛma ɛkɔ ɔhonam no mu a ɛdi saa nneɛma wɔ ho nya. Mate honorable. Ɛna kidney na na bibi a ɔbɛho bɛka no. Mate. Ɛna yɛ kurom ha. Alcohol dɔɔso too much. Manfoɔ we nsa. Alcohol. We nsa dodo. Yes. Hwan hwan shisha hwan. Shisha oh ɛyɛ too much. Ɛyɛ yɛ too much. Asɛ sese asɛ onyɛ bi a asɛ onyɛ guy. Asɛ you are not part of the system. Onyɛ part of the system. All because I don't smoke. Me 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 me. Hey. Try more. Yɛwɔ yɛwɔ. Nsa bi a aba, obi adwuma nti mempɛ sɛ mɛbɔ din. Nsa nketenkete bi aba, wɔde tramɔɔ gu mu. Masa, woduru abɔnten hɔ na wohunu mmeranteɛ no bi a, wo werɛ bɛho. Obi a wohu no a wɔ drive car, wompɛ sɛ wobɛtena car no mu. Wohu ne yɔbea koraa kɛkɛ a, biribi nkyerɛ wo sɛ tena ne car no mu. As ɔman, yɛ health care no, we have not taken proper note of it. Nti ɛma kwan ma obiara yɛ deɛ ɔpɛ. Ɛba saa a, ɛmmoa. Ɛna ɛba saa so a, ɛdi ɔka paa na ɛto yɛ health care system no so. Okay, okay. Paul, ma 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 memmra wo hɔ yi. Kɔmfɔnɔkye renovation ɛne amanfoɔ a wɔn pledge support for Kɔmfɔnɔkye renovation. Uh, me nua, ma menkyia wo na mm, yɛgye wo so. Menkyia ahwɛfoɔ ne atiefoɔ so so. Honorable, mɛkyia wo so so. Me deɛ, ma follow wo a, but ebia akwanya na ɛmba ma yɛnhyiaeɛ. Aha. Na ɛndora no, eh, menya akwanya ɛkɔ hɔ bi. Okay. Na mete hɔ. Na me, personally, sɛ wonim sɛ meyɛ hospital administrator. Okay. Uh, so about health, I know a lot about it because I've practiced it close to 14 years. Wow. Nti, Sompa FM. Ho nsɛm paa. Now, I will beg to differ from the honorable kan yi sɛ, amayɔfoɔ yɛafeeli ɔman no in terms of frɛ ne sɛ health infrastructure ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yɛ develop. You see, whether you like it or not, society na create a vacancy a it can only be filled by politicians. Do you get it? A minister can only be a politician. It's incumbent on the minister no. Ɛna ɔbɛ make sure sɛ ana ɔbɛ set ana the government of the day no ɛna ɛbɛ set priority right. A make good use of ne policies a ɛbɛtumi ama the health needs of the people no yɛn nsa tim aka. But whereby a yɛbɛ play with politics with yɛ health no ɛno na ɛha adwene. Ɛyɛ a na yɛ werɛ fi yɛn ho whether woyɛ big man whether woyɛ hwan woyare a there's something that must take care of you. Te sɛ deɛ wɔka yi sɛ yɛnhwɛ ekuro nketewa mu anaasɛ CHPS compounds ɛnkɔ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ nkuro nketewa mu sɛ ɛbɛyɛ yareɛ ne ba a yɛbɛdi kan so ano ansa na yɛduru ɛfrɛ no sɛ ɛɛ kɛseɛ mu. Kɛseɛ mu. I agree, but another thing so no sɛ woyɛ politician a ɛwɔ sɛ wo make sure sɛ wode good health infrastructure aba wo kurom ansa na yareɛ no yɛ kɛseɛ yɛbɛ fly wo out kora mpo a, by the time yɛbɛ fly out na ha na tim agye wo. Yeah. Yɛde kan ma ebi a first aid bi asustain you. Ɛno na meka sɛ first aid no koraa no yɛ wo kurom no yie so that eduru the extreme a yɛ fly you out because wokɔ US a, it's almost 6 to 7 hours. Ebetumi ama wafiri mu. It's because true. Yɛn nante ne akɔ hɔ yɛde time and time is life. So ati ase nti egyina baabi a wogyina no, how you want to see things and w'ani so ade hunu a wopɛ sɛ woma ɔman no ekodu. There was a, I think, 2012 or so Abuja Declaration sɛ ɔman a ɔwɔ Africa biara no should make sure sɛ ne budget should allocate 15% towards health. Wonim saa deɛ no, amampanin biara ni hɔ a watumi ayɛ apart from Akufo-Addo. 15% of, of the your budget, budget should be allocated to health. Ɛno na meka no sɛ woyɛ politician na sɛ woanhu saa nneɛma wei a wobɛhwɛ so no wadi so na aboa wo manfoɔ, sustainable development goals, SDGs no, ɛno na yɛde reti ne yɛde hyehyɛhyɛ nneɛma o. Wate aseɛ? Eti ɔbɛka ne saa because NDC foɔ no me metena akyire na mehwɛ a na nka medwe ho a mente ase sɛ nnuro a yɛnyɛ wɔ man mu wode ati o. Aduro in the first place, aduro yɛ adeɛ a ɛnyɛ farm milk, ɛnyɛ yogurt wabie fridge mu sɛ mekɔn dɔ na meyi anom. Obi bɛnom aduro a na kyerɛ sɛ honam dua no mu akwaa no ɛnkɔ yie. And so I need it so na ɛbɛyɛ ama pɔmuden bɛsan aba na mɛtumi ayɛ adwuma so that productivity will go up. Ne yɛtumi de 17.5 ɛto so as taxes. Wote deɛ meka no? Ɛwɔ port o sɛ nnuro nka wo deɛ, set priority sɛ nnuro nko adeɛ mema no nyɛ free. Wate aseɛ? Yeah. Now come to Komfo Anokye. President Kufuor saw the need sɛ ɔbɛyɛ emergency a ɛbɛ serve, emergency accident and emergency center a ɛbɛ serve the northern sector of Ghana, which was a very good initiative. President Mills nso yɛ bi na ɔmo yɛ eye center ɛwɔ hɔ. Yewura ɛfrɛ no sɛn, ɛ ɛ ɛ ɛ Mahama, ɔno nso so mpɔnte Rich. Menka yɛka Komfo Anokye. See, that is that is. Mo sɛ mi yɛrɛ maa nyɛ politics. Mode mode mo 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 See, mode adeɛ and that is why I don't do politics politics. mu. Mpakyɛw, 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 mode nkɔmmɔ yi ɛkɔ politics. Yes, o. Me as a communication director, me, I'm focusing everything in Ashanti Region. Me nkɔka rate, me nkɔka na yɛka se yɛka other places a, na Eastern Regional kɔhɛ massive infrastructure ɛkɔ so wɔ Eastern Regional Hospital. O ti ase, yɛka se yɛka politics koraa deɛ, hwɛ ho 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 regional hospital now, ho teaching hospital. Do know classifications of hospitals. Udru teaching hospital a, do you understand? Ho ɛyɛ mo stronghold. Did you see the need sɛ wobɛ upgrade the whole regional hospital to a teaching hospital? Now Ho is a teaching hospital. Wate ase? Nti I just don't want to focus on other regions. I want to focus on Ashanti Region and yɛn kɔ Komfo Anokye hɔ a, ɛdeɛn na President friend sɛ Mahama etimi ayɛ biribi wɔ hɔ? 43 year project a I.K. Acheampong hyɛ aseɛ wɔ some years FM. Ɛdan di 43, maternity o, block o, 43 years, aban ba, aban akɔ. It's only Akufo Addo no si no ɛdan a di 43 deɛ, emu ahoɔden nyinaa koraa yɛdwiri ma ɛna ɛduru 98%. Kɔhɔ kɔhwɛ ansa na Akufo Addo na ayere ne yere o, pediatric emergency and pediatric unit. Oh, nti no nsɛm no deɛ, woka sɛ woka a ti na meka sɛ obetumi aka ne saa because onim n'aban sɛnea ɔmo ayi towards health. Wote aseɛ? Mate. Yɛbɛkyɛ no. Ɛnɛ yɛka drones a ɔmo tumi deliver drugs. Mate. Wate aseɛ? Mate aseɛ. Hwɛ, yɛ sɛ kɔ nationalistic a, a health insurance, why na ɛde health insurance ba na Mate. President Mills ne President ɛyi ɛ ɛ Mahama so bae no, hwɛ ɛka a wɔn gye ɛ ɛ ɛ under ɛ nti mi deɛ no ɛha na mi Mate, mpɛ sɛ Paul. mɛkɔ Mate. national. Mi deɛ mi focus everything in Ashanti. Mate aseɛ, mate aseɛ, mate aseɛ. Mom yɛnkɔ anim. You leave them. Honorable Haruna You Yusuf. see, you see, you see, you see. The NPP must take everybody serious. Saa 17% a wɔn ka sɛ wɔn allocate, say 15% 15, to health sector no. A chunk of it has gone into their pockets. Ɔmo di sika Chunk no of it. Obi a wɔte sɛ wɔayɛ rich hospital. University of Ghana. Medical Ono center. Ɛyɛ mi dɛ sɛ wɔse wɔyɛ health administrator. Medical center. Hwɛ afari. Hwɛ ní hospital President Mahama sisi no wɔ wɔ Ashanti Region ha. Most of them na mo ba 7 years. This man ɔde 4 years. Hwɛ retooling of our health sector. National health insurance. Ɔbɛtɔ ne yɛ how many nipa sɛ na enroll on health insurance? 9 million. Yɛde koduru 29 million. Even wɔn wɔ ɛyɛ mi dɛ sɛ wɔwɔ hɔ. 29 million. Eh? Na sɛ look, these are public records. Communicator de me wey ɛyɛ wey wey ɛyɛ public, ɛyɛ public knowledge. This is what has happened in this country. Na sɛ yɛ na hospital kura mo na wɔn a wɔn provide more drug, they were not even prepared to give you drugs again because you are owing them. Mo na mo bɛ ka, mo na mo bɛ kapo health insurance fund, mo na mo bɛ kapo yɛ. Look, this country is in a mess. No bed syndrome. This is what I'm about for. Look, dialysis, common dialysis, Korle Bu. Dabɛn and and look it take a number of days. Nipa nip no look at number of people who died about a week ago. You are talking about your health issues here. Nti na mi fi sɛ yɛba no nka bi we are coming to be nationalistic. I didn't know so the usual pot they take it anywhere. Mate yɛnkɔ yɛn anim. NDC ayɛ no within the health sector. Yɛnkɔ yɛn anim. Mo de mo de almost 8 years. Not a single hospital have you completed. Under you. Yɛnkɔ yɛn anim. Nti ɛba hospital no records a. Yɛnkɔ yɛn anim. Agenda 111 no hwan hwan. Yɛnkɔ yɛ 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 yɛnkɔ yɛn anim. Even with Yɛnkɔ yɛn anim. Even with COVID. Ɛnyɛ nkɔ Even with COVID when you were taking our money. Aba Ashanti region fo a wokae capitation a yɛde ba Ashanti region. Me mesrɛ mo. Ɛdeɛ bɔne Yɛ- yɛ- ɛdeɛ yɛnkɔ bɔne anim. paa na NDC foɔ Yɛnkɔ yɛde anim. Asantefoɔ de ayɛ wɔn. Yɛ- yɛnkɔ anim. Yɛtwa capitation. Yɛnkɔ anim. Is it working? So what are you talking about? Yɛnkɔ anim. Wote aseɛ? Mesrɛ mo, Wokɔfa Honorable capitation ɛbɛto Haruna Ashanti Yusuf region on hell. ɛne ɛne Paul yɛnkɔ Sɛ anim. wosɔre anɔpa a wotumi kɔ hospital bi a agye deɛ yɛatwi so ama wo. Me mesrɛ mo yɛnkɔ anim. Asɛm bɛn ni? Yɛnkɔ anim. Deɛ ɛteɛ ne sɛ former President Mahama now leader of NDC ɛ promise a 24 hour working policy. Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia now leader of NPP ɛso so ɛ promise a blue economy. Honorable Haruna Yusuf 24 hour policy. Yes. Ɛ ɛ deɛ yi kyimi mu. Inshallah. Me nua meda ase. His Excellency John Dramani Mahama. Baabi a obi akyia no. Me nua wohu sɛ he is the only hope of Ghana at the moment. He is the only hope of Ghana. Honorable me me ma 10 minutes na ma ba Paul hɔ 10 minutes na ma sa ba 10 10 sa ɛbɛkɔ 10 10 sa na. Ɛyɛ 8:23. O 23, okay, yɛnkɔ. Nti wobɛwie sɛ 33 mbɔ a. Okay, yɛnkɔ ɛ. 8:33 na ɛbɛwie. Yɛnkɔ. Ghana leaders foɔ ɛne John Dramani Mahama. Ɛna wahwɛ na waka sɛ mmerɛ a na NDC efiri aban mu no. Na wohwɛ unemployment rate ɛwɔ ɔman mu ha no. Na yɛ about 8.78% na ɛgya hɔ kɔɛ. At this moment, as of last year, na unemployment rate no was around 13 point something to 15 point something percent as we speak. Ɔn sɛ ɔman wei mu sɛ woba sector a meme wɔ sɛ teacher ni no a, masa amanfoɔ a yɛgyae kɔ aburokyire no ɛnyɛ asɛn ketewa asan sɛ babunu no wɔwie school a ɛkwan a wɔbɛfa so wɔbɛnya adwuma yi na ayɛ problem. Yɛsi yɛ public sector no ne yɛ productive sector no ayɛ choked because yɛkɔ adwuma anɔpa a ɛbɔfoɔ na obi apɔn na ɛkɔ fie. Adeɛ san na asɛm asa. Adeɛ san na asɛm asa na obi akɔ fie. Ba ɔno yɛ health administrator yi na ɔhwɛ health sector no a ɛhɔ a saa 24 hour working no take place no wobɛhu sɛ nurse ni minim sɛ ɛbɔ 8 anɔpa a deɛ ɔba shift nnora anwummerɛ 8 no na wapɔn na neɛ obi so abɛyi na anɔpa wei bɛyɛ kɔ adwuma no dodoɔ even mo ha wofa wo station ha kora mpo no a wobɛhu sɛ moyɛ adwuma 24 hours. Woaba yi wopɔn na obi nkyɛ mu nipa kɔ no kɔ na obi so abɛbɔ night. Ɛdu anɔpa no a ɔka sɛ ɔrekɔ no na obi so ayɛ de bɛyɛ de aba abɛhyɛ. It's true. Yɛkɔ yɛ port a wohwɛ a yɛkɔ anɔpa a ɛbɛbɔ bɛyɛ 5 ɛkɔ bɛyɛ na obi ase yapɔn yɛatotom ne yɛkɔ fie. Meanwhile yɛbɛtumi ayɛ shift no a efiri yɛbɛtumi bɛ about even about three shift wokɔ aburokyire a yɛkɔ kɔyɛ adwuma no a people are paid on hourly basis. It's true. Ɛna President Mahama sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛ absorb yɛ youth a wɔn wɔ system no mu a wɔn nyɛ adwuma nyɛ no, we should introduce this in Ghana and it will go across sectors. Wɔn sɛ biribiara even aduane there are certain quarters a woduru hɔ mmerɛ bi aduane koraa wonnya bi na wayɛ dɛn. It's true. Nti President Mahama mmerɛ a wɔwɔ hɔ no wɔn sɛ yɛ expand Tema port no a ɛbɛboa nti wobɛhu sɛ ne wasi terminal 3 sɛdeɛ ɛbɛyɛ a it will open up our ports to the external world. Na sɛ wohwɛ yɛ a ɛm sɛ British Airways wɔ ho na one of the airlines wɔn yɛ sɛ wɔn bɛ fly direct from Heathrow to Kumasi. Wote saa asɛm no? Yeah. So once you have this and you expand these systems and you introduce the shift, even woyɛ no 6 hours, 6 hours, 6 hours koraa mpo no a Within the 24 hours no, wobɛtumi anya about 18 hours. And so you will absorb more people into the system. It will open up the economy for us to grow. Nti wohwɛ yɛ 2020 no, yɛde biribi ba yɛfrɛ no the big push. President Mahama yɛ n'adwene sɛ wɔbɛ wɔbɛ establish a fund about $10 billion. Yɛnim saa adeɛ no yɛ. Woyɛ biribi te sɛ Ghana Infrastructure Fund a yɛde baeɛ, Exim Bank. Yɛhyɛ da establish these funds to take care of some of these funds. You must export. Obi wɔ hɔnom a ɔyɛ exportation wɔ some difficulty na aban yɛ den asɔ n'ase. Aban wɔ ba ade na wɔn yɛyɛ. Saa Ghana Infrastructure Fund ebi wɔ hɔnom a wɔn de bi ma wɔn nkɔntafo sɛ wɔn nfa nsi hotels. President Mahama gyidie ni sɛ if you open up this country, nti na ɛyɛ adwene sɛ for the first time na Tamale Airport yɛ expande no ma ɛbɛyɛ international airport. The same thing na ɛyɛ wɔ Kumasi a phase two no yɛfiri hɔ a NPP fo abɛtoa so so sɛ wɔn awie no, I don't know what the current state of it, but yɛbie wei ne yɛbie ɛkɔ te sɛ Eastern Corridor because President Mahama ahunu sɛ wobie infrastructure wɔ ɔman mu hanom a, ɛbɛboa ama business ayɛ very easy. Na nsɛn hwɛ, even wokɔ baabi te sɛ Upper West a, you be very sorry. Obi a nansen a ɛkwan mu ti yɛ yi na it was very dangerous. Na ɔsɛ woyɛ wei nyinaa, then you deal with the issue of security because ɔwɔ 24 hour economy there, then you must make sure that everybody is put. So all these things have been taken into consideration. Nti ɔsɛ sɛdeɛ ɔman no ayɛ at this moment no, sɛ introduce that 24 hour economy no ɛba yɛ man yi mu a, ɛbɛboa, one, to absorb the unemployed youth in the system, two, to expand the economy and rake in more revenue for our development. This is what this policy is about. Nti sɛdeɛ meka sɛ ɔhu sɛ President Mahama over the period wɔka sɛ wɔde policy ba a, wɔnim exactly asɛm a wɔka. Saa na first na yɛka sɛ yɛbɛyɛ free SHS mm gradually no, he started with the infrastructure. Nti wɔhwɛ ase na ɔka sɛ yɛnsi day schools na yɛn nuanom fi sɛ bi a agorɔ na yɛdi yɛ introduce just like that, wɔn wɔhunu the effect of it. Afei de kɔbaa kɔduru baabi sɛ yɛsɛ introduce green light, ɔba kɔ sukuu ɛgye ɔbɛtena fie 3 months na wɔte fie ansa na akyire wasan ayɛ den wasan akɔ. Affect education system no kɔduru baabi a this is what we are living in right now. Nti President Mahama ne policy no simply to make sure say this country is expanded, we rake in the revenue, we employ our youth. Na atwa obi wɔ hɔnom a ɔpɛ nka onya Ghana ha a ɔbɛtena paa o. In fact, yeah, let me be very frank with you, me nya ma adwene sɛ metu kwan da, seriously. Nti sɛ ɔman no mu nneɛma ɛkɔ yie sɛ me nua yi baabi a wɔtie yi, biribi a ɛkɔ so kamakama, yɛtua ne ka yie, yɛwɔ policies bi te sɛ ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛadan nsɛm, wɔbɛtumi asi ne dan wɔ ti mu, wɔbɛtumi ahwɛ ne mma school kamakama, ana ɔkɔ kyerɛ obi man so ne yɛhyɛ wɔ so. Some of them, the discrimination alone out there is so much. Na yɛn nkora ne risk ne yɛfa Libya ne yɛn nam nsuo so ne bi drown simply because people do not have jobs to do. It's true. Let me tell you, sɛ si a woba yɛ kurom hanom a, within even cities no, vacancies egu hɔ no ɛnyɛ easy. Vacancies egu hɔ no ɛnyɛ easy. Baabi te sɛ woba fɛn so na woba schools bi a nka wɔ kurom a amanfo compete a wokɔ a wonya vacancy da no, these days there are vacancies. Ɛna yɛn kura aseɛ no sɛ yi no, there are so many vacancies. But because nkwadaa no na ɛma anaasɛ teachers no na the teachers are leaving, I'm telling you. Nipa abi minim nipa free system no, it's more than what is estimated because one teachers ne nurses free nurses system ne mu no. Let me tell you, including military officers. Mímí nua kuma a wɔdi m'akyi fo yɛ military officer, wɔsɛ bi kura kɔ a wɔn resign o, wɔnya yɛ wɔnya kwan na ɔkɔ obi a ɔkora a ɔkɔ peacekeeping na ɔba wɔdi sika na wɔnya ne bɛyɛ connection na ɔfiri ano ɔkɔ na ɔne na bisa fɔ akɔtena aburokyire. This is how hopeless this country is becoming. So you need somebody with experience, obi a ɔdwene ɔman no a wayɛ bi da, wɔnim sɛ de adeɛ no yɛ den ɛteɛ. Nti yɛ 24 hour economy no, this is what it seeks to do. This is the nature of it. Blue economy. What is blue economy? O ti aseɛ? Ɛna mi bisa wo. Papa yi ba a ɔbɛkyerɛ mu mi mi nim adeɛ a ɛyɛ. But let's come to the person of Dr. Mahmoud Bawumia or promise blue economy. Mi nua yɛ wɔ hɔ na in fact Dr. Mahmoud Bawumia na ɔnyɛ politician, in fact na ɔnyɛ NPP ni po. Ɛna na ɔwɔ Bank of Ghana. Ɛna NPP foɔ kɔfaa no ɔmo waive no whatever nneɛma na ɛsɛ ɔyɛ ɛna ɔmo de no bɛyɛɛ vice president. Na Nana Akufo Addo de President ma ɛɛ Dr. Mahmoud Bawumia ba no, ɔka kyerɛ de nti a ɔrechusu no, wɔsɛ economy. In fact, Dr. Mahmoud Bawumia wɔnyɛ engineer. As far as I know, wɔnyɛ IT person. Ne expertise te sɛ me nua ti ha yi, wɔyɛ health administrator. Ɔkɔɔ Legon, sɛ ɔkɔsua ne Legon na ɔkɔɔ Legon no business school no, ɛno na ɔkɔyɛ dɛn, ɔkɔsuaeɛ. Nti ɔyɛ health admin, ɔnyɛ doctor o, ɔnyɛ medical doctor, ɔnyɛ pharmacist, wɔyɛ health administrator. Nti wokɔ hospital a, n'adwuma no sɛ ɔyɛ ɔ administer hospital no, yɛkɔtɔ deɛ, yɛyɛ wei, yɛyɛ wei, na ɔne na accountant na ɔmo yɛ sɛ ɛbɛyɛ hospital no bɛyɛ dɛ ɛbɛkɔ so. Dr. Mahmoud Bawumia ɔba na ɔyɛ economist, nti President Akufo-Addo de ne ba no, wɔka kyerɛ yɛn sɛ wɔde ba mo ma bɛ build a resilient economy. Ɔno nso baa na ɔstart ne lectures, ɔkyerɛ ɛyɛ a wɔyɛ adwuma wɔ Bank of Ghana, ɛne sika a ɛwɔ yɛ kurom ha ne hia ɛnhia sɛ yɛbɔ bosea ansa na yɛ man ayɛ yie. Wɔsi akwan no, simply toll the roads and the money will come. Na ɔse sɛ wɔntumi amanage economy no yie a, ɛno exchange rate no ɛna ɛbɛkyerɛ nea anim no a ɔyɛ the economic management team. In fact, wɔgada ne manfoɔ a na wɔbɔ din kyerɛ yɛ, Professor Jambafoɔ nom, yɛ ɔsafo maafo hwan hwan hwan, na ɔka kyerɛ sɛ what a solid team. Ɛna obusa yɛn sɛ hwan na ɔkae the members of the NDC economic team in the last time. So this is who the man is and what he is known for. Me nua, ɛna yɛte ha yi, yɛ economy no ɛte sɛn? Ɛna wadwɔn kɔkɔ gyina blue chip, blue economy. Ɔna o time aso. Ah, adɛ ɛyɛ abɔ sɛ so o de a minute fara so in summary no, but I like me and Michelle nti I like to obey my own principle. In summary no, this man, Dr. Mahmoud Bawumia, is a deceptive character that nobody should entertain. Hwɛ, sɛ yɛ serious ɔman yi mu a, we will never entertain this man. Wo bi line na wotie sɛ wo bi line na wotie nsɛm amanfoɔ ka, wɔn sɛ nyɛ wei na wɔn hwehwɛ no, and these are NPP people. Nti Dr. Mahmoud Bawumia is a deceptive character we should never entertain in Ghana. Because one, ɛna yɛ tiɛ yɛyɛ DDEP, ɛnɛ asikafoɔ bɛyɛ ahiafoɔ ɛwɔ kurom a mene wo tiɛ ne dollar ne yɛyɛ sɛn, ɛyɛ about 12 to 13 cedis. Ɛnɛ wotɔ fuel gallon baako sɛn? Nti ɔman wei no ɛte sɛn a wadwɔn bɔ firi hɔ aka wɔn 13 months a nsa na wɔn afiri aba yi mu nso wadwɔn bɔ bɛsi ha. Mate. They not even talking about what they can do. Ne din de Honourable Haruna Yusuf, ɛna yɛkɔɔ ne nkyɛn. Maame nkɔ Paul hɔ the next ɛyɛ 10 minutes. Former President Mahama ɛ promise 24 hour working policy, ɛna Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ɛma yɛn a blue economy. Very well. Na mpɛ sɛ me nua Honorable te aseɛ sɛ ɔkaa sɛ ɔmo firi hɔ na ɛduru 29 people registrants ɛwɔ NHIS. NHIS no. 29 million. The records are 29 million. 29 point 29.3 or .6. As at 2016 na 11 million people. As at 2016 na 11 million people enrolled. Okay. On the NHIS. Mate. Your data is not Mate. correct. Nti wobɛtumi akyɛ. Mate. Wei ɛyɛ public Mate. knowledge nti, Mate. Honorable. Mate. Na wonim biribi a yɛfrɛ no scam alert? Wate biribi saa da? Wate biribi saa? Ɛkyerɛ sɛ Oh. Me nim. Ɛkyerɛ sɛ hwɛ yie na obɛtumi abu dɔmaama statement a ɔde aba no. The sister is Ɛyɛ a big scam. Honorable Kasama. The sister is pregnant o. Wote ase? Bajo. Honorable Bajo. Kasama nkasa. Scam alert. Bajo. Wa Ɛyɛ serious o. wa start 34 obewie ɛyi Wote ase? 44 Bajo. Me nua, ɛyɛ serious. 34 na ɔsate yɛ ɔho. Wote ase? Ɛyɛ a big scam alert. Hwɛ yie bon sɛ saa number no ɛba wɔ wo phone so ahɔ bon sɛ phone no bɔ pim pim pim, ebi wo kura ɛba red, ɛno bi na Ghana fo hu no. John Mahama, former President John Mahama, ɛna ɛkasa yi, ɛna ɔsi sɛn 24 hour deɛ bɛn na ɔno economy no wɔte aseɛ. Hwɛ, item bibi ɛfɛ bibi unfair labour practice. In the first place, baabi a ɔkɔgyinaa ɔkɔgyinaeɛ a ɔkaa saa asɛm no koraa no, ɛwɔ sɛ nka wɔn a wɔne no te hɔ ne TUC mpanimfoɔ no ara koraa hu sɛ, hmm, wei ɛyɛ big scam. Because the treatment John Mahama has given to workers of this country, I tell you, yɛfrɛ biribi, me se, I have been a chairman for Health Service Workers Union mm -hmm. close to 80 in Ashanti region. Mm. People, most of the people don't know where I'm coming from. Okay. Unfair labor practice. Sɛ odwumayɛni bɛyɛ adwuma na wɔatiriti no unfairly deɛ ɛsɛ noɔ wɔamfa amma noɔ. Mhm. Ɛyɛ o, me nua, ɛyɛ awerɛhosɛm. Yɛka se yɛka adeɛ adwamaama de ayɛ workers a, adwumayɛfoɔ 5555% a yɛatete under tier 2. Wote aseɛ? Mhm. Yɛpɛ yɛn ho a ne yɛn ho yɛn ho asenem from 2010 to 2016 adwumayɛfoɔ ehu baabi a na wɔn sika nam. Woyɛ nsɛmtwerɛni. Wote aseɛ? Mhm. Woyɛ nsɛmtwerɛni nti asɛm a meka yi ɛyɛ ana ɛyɛ ana wagye me so. Wote aseɛ? Sɛ tikyani ɛnɛ wɔn wo ka mhm. sɛ tikyafoɔ kɔ. Mhm. Ei na tikyani tumi yɛ adwuma 3 years wabɔ ne yere bosea wabɔ ne nuabaa bosea ne nnamfofoɔ ne areafoɔ bɔ bosea sɛ yɛafa me adwuma mu 3 years wosi mɛtua 3 months aborɔ na wode bɔɔ Ghanafoɔ tikyafoɔ. Wote aseɛ? Ne aka kyerɛ wo sɛ onipa baako a yɛma no two appointment letters woahu bi da. It only happened under John Mahama. Hwɛ, workers yɛ ɛwɔ Ghana ha yɛfrɛ biribi incremental jumps. Pay no ɛnyɛ ɛnyɛ static. 50 pesewas tumi bɛtɔ so, 50 cedis tumi bɛtɔ so, 20 cedis tumi bɛtɔ so within the month. Every month bi a ɛnyɛ. John Mahama na stop saa incremental jumps no. 2012 ɛna John Mahama stop saa adeɛ. O ti aseɛ? Wɔn na stop saa incremental jumps a workers enjoy. Kɔ SSNIT, wɔ check scandal a happen wɔ SSNIT. Yɛde $143 million ɛkɔtɔ computers bɛgu ɛyi SSNIT sɛ yɛ yɛde upgrade software. Na deɛ ɔde software bɛɛ wiase koraa, wɔde sɛ na ɛyɛyɛ. Deɛ ɔde software ɛbɛɛ wiase sɛ wɔde bɛ ɛde wɔde wɔde sɛn na ɛyɛ ɛ ɛ ɛyɛ software na yɛde tɔ computers ɛwɔ SSNIT. Wote aseɛ? Yɛwie a na ɔbɛka akyerɛ yɛ sɛ sɛ ɔno aboka ɔsi the big push sɛ big push no anyɛ adwuma biem sɛ 24 hours na ɛwɔ hɔ etimi bɛsɔre ahomakye akɔ SSNIT sɛ mekɔ check me statement ana. Is that what John Mahama is telling me? Me bɛsɔre ahomakye 12 1 akɔ GCB sɛ mekɔ yi sika because ɛwura ne 24 hours. Ah, let us be serious, let us be serious. Na wakora wowɔ hɔ no, were you able to pay your workers? Wɔn a wɔawotumi fa wɔn koraa ha no, were you able? Let ma yɛnka nokorɛ nkyerɛ Ghanafoɔ, yɛnka nokorɛ nkyerɛ Ghanafoɔ. Nyɛ no ase na wɔn nso na wɔn aso ɛna 24 hours eti DVLA foɔ aka akyerɛ wo sɛ ɛyi ɛ anaasɛ obi atumi aka obi aka akyerɛ wo sɛ wɔntumi register ne car within the year anaa? Nti now they need 24 hours ansa na yɛtumi ayɛ yɛtumi register cars wɔ Ghana ha. You need to have a needs assessment of those things. I need to have a comprehensive ti na obi sɛ ɔnkyerɛ wɔn mu nie nyinaa yɛnte aseɛ because asɛm a John Mahama ɛka no yɛnte aseɛ. Mensɔre ahomakye nkɔ register me car wɔ ɛyi DVLA. Sompa FM. Na Ghana koraa no baabi a yɛyɛ security na aduru saa wei no. Wote aseɛ? Amanfoɔ complaini ahomakye mekɔ na yɛgye me phone ɛne ɛyɛ me sei. So security wise koraa no yɛmpiepie. I normally come out within the day. Within the day. Advice bisa national security foɔ no, they will tell you come out within the day. My first time traveling to the north no, I made sure say my starting journey no at 6 and make sure say within that 9 hours or whatever no mɛkɔ akɔdu na happen daytime. I won't travel in the night and see their mean person mehu. Is that what you are pushing for? Na wakora wowɔ hɔ no, wo John Mahama wowɔ hɔ no, na wotumi ma yɛ light koraa yɛ ndam anadwo na wobɛ introduce 24 hours no. Na wo light koraa na woma yɛ bi na woma yɛ light. Na wo wotumi ma yɛ light yɛ ebetumi koraa da mu koraa yɛn da mpo. Na nka deɛ de bɛyɛ adwuma. Light tumi dum ne aka kyerɛ sɛ light phones yɛ charge ɛdɔɔso ɛwɔ Ghana ha. How much more anadwo soso yɛbɛsɔ computers ne biribiara ne air condition ɛsi so sɛnea yɛntumi. He doesn't understand. Wate aseɛ? Ɔnte aseɛ. Me ka recently amanfoɔ graduate ɛwɔ hwan hwan ne law ne hwan ho sɛ about 3 weeks ɛna bi mu I want to see John Mahama improved upon the sixth form economics na ɔsɛ ɔyɛɛyɛ no. I want to see him say there should be a new John Mahama a wɔde nneɛma ɛba. Then let's come to Dr. Mahmoud Bawumia. Wonya sɛ na ɔkae wɔsi blue economy no wɔnte asɛ. Aba that's the order of the day wogugu koraa wobɛhu. Ɛkwan foforɔ a yɛbɛfa so a ɛbɛma ɛpo anaa oceans a ɛda hɔ a ɛwɔ hɔ sisi yɛ yɛbɛnya mfasodeɛ wɔ so because mfasoɔ wɔ so papaapa nneɛma funu a yɛde kɔ mu wote aseɛ yɛbɛhwɛ ne yɛyi saa nneɛma no nyinaa firi mu na aboa na development atim aba na deɛ wɔ mu sosoɔ no yɛn get the best out of it wote aseɛ na aboa yɛn ne deɛ promote tourism. Wokɔ, I went to South Africa, Joburg, na eduru anadwo a ɔmo ɛpo no so no hɛ yɛka thank God it's Friday. A wodu South Africa na wohu ne yie paa. Eduru Friday efiada ah na ɛpo no so ɔmo wɔ saa yacht ne small small ah ɔmo nam so kɔ saa. They are promoting tourism, boat riding and those things. We can get money. O ti ase ɛno ho asɛm ɛne yɛreka a wobɛpɛ ɛkwan yɛ yɛ sustainable a wode bɛ generate cash, wode bɛ create sustainable jobs for your people. Ɛnyɛ nsɛm dɛ wa wa asɛm kora a woka ne baabi a wogyina kora a woka saa nkurɔfoɔ no a wogyina wɔn anim no arɔ woabɔ wɔn aborɔ. Wokae sɛ aboso kaefoɔ bɛka sɛ cars adɔmaama under MASLOC wɔn tɔn ama wɔn no wɔn duru ɛyi ɛyi wɔn kɔ open market saa cars no boɔ ɛɛfo sen deɛ aban yɛ tɔn ama wɔn. Ɛna amanfoɔ werɛ fi o saa Ghanafoɔ no a wodwi wɔn ho ara no owu aban nkɔnkɔtɔ car under MASLOC ɛwɔ NDC time a amanfoɔ bra ɛyi GPRTU foɔ no se wɔn kɔ abɔnten no cars ne boɔ fo kyen deɛ aban de ma wɔn na nka aban de ma wɔn a it's supposed to be cheaper. Sompa FM. So they rejected those cars. NPP baa ne ti saa cars no nyinaa so. Paul ɛde ma o wɔn. O time aso nti mi ma o a minute to wrap up. Me wrap it up no mpɛ sɛ yehu ni sɛ amamuo ɛyɛ serious business. Ghanafoɔ ɛnyɛ sɛ John Mahama atena ase a wɔnim sɛ maafa biribiara koraa mɛto table so a ɛduru 8 years yɛbɛpam aban no nti ɔbɛtena ase ɔmfa biribi papa bi ama memɛka biribiara kɛkɛ. Yɛn yɛsi yɛpɛ sɛ yɛ break eight no because we have long term vision for this country. The youth ɛnɛ sɛ wonya adwuma a ɛno nkyerɛ sɛ wonya adwuma o. What from John Mahama is promising you no ɛnyɛ sustain ɛne ɛnyɛ nokorɛ. Mate. Because we have experienced him before. Mate. Ne din de Paul Nyando, wɔyɛ the Ashanti Regional Communications Director for the ruling New Patriotic Party. Honorable Haruna Yusuf. Yes sir. Ɔhun sɛ wɔyɛ ase wɔ bi ɛfɛ wɔsɛ scam alert. Saa scam alert na ɔno ano kama no ho. Wonim sɛ deɛ ɛma ne yɛ hu no sɛ ɛɛ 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 Dr. Bawumia ɛyɛ the sitting vice president. Wɔne President Akufo-Addo ɛna ɛda so yɛ adwuma o. Wɔn da so wɔ more than one year o. Nso wɔwɔ adwene bi a ɛwɔ so a yɛfrɛ no blue economy. Wɔntumi a implement ne President Akufo-Addo mmerɛ wei. Wɔtwɛn sɛ wɔnya akonya na sɛ wɔnya akonya a ɔno a implement it. What is the role of this vice president? Nti na meka sɛ we should be careful with these people. Nti na wɔka sɛ scam alert na meka sɛ wɔka biribi ama no ho no because this is a scam. This wohwɛ no ɛ he represents scam. Ɔbɛgyina ha ka kyerɛ yɛn. Nti ɛnɛ DDEP no a yɛyɛ no kurom ha no, Doctor Mahmood Bawumia ne ɔno deɛ role na ɔplay yɛ? Sompa FM. Ɔplay role bɛn as leader of the economic management team? Deɛ role na ɔplay yɛ? Ken ɛka kyerɛɛ no sɛ wɔbɛfa economy wei na dollar no yɛ $1 to 4 cedis. Ɛnɛ $1 no wokura cedis sɛn na ɛbɛnya? It's almost 13 cedis. This is a scorecard. Dr. Mahmood Bawumia na scorecard no. Nti nipa gyina hɔ ayɛ saa adeɛ wei. Wonim sɛ first November wei ɛyɛ sɛ nka IMF a wɔn kɔ yi $600 million na ɛyɛ saka adan na ɛmɛduru kuroma. The second tranche. The second, wọ́n sɛ second tranche na ɛmaa yɛ. Nda nyandɔ the second tranche na ɛmaa yɛ. O say ɛsɛ within the month. Mo negotiations na mo ne aborɔfo no yɛ no ankɔ through. Anyɛ yie. Yɛn na mo bu kaa yɛn mo sɔ pensioners no mu na mo hyɛ mo ha mu, mo de hyɛ mo moto mu na mo bu kaa wɔn kɔn. Aborɔfo no se sika na mo di yɛ no a mo di bi kyekyɛ bi ma mo ho te sɛ nkateɛ no, they won't do that for you. Nti mo sika no mo ntua. Hwɛ, misabo ama wabusa ho sɛ nti saa bond yi a Ken Ofori-Atta de kɔ 2027, 2021 wɔn kɔpem 30 something no, ɛdeɛ fotoɔ na ɔmo abɔ ato a ɔmo de ba bɛtua? Let me tell you, nkurɔfoɔ wei sɛ ɔman no, saa mafia group no, they are destroying this country beyond repair. Hwɛ, wonni economy wɔ hɔ o, you have no economy. They have collapsed everything. Kɛtɛsi papa wei a ogyina hɔ yi a wɔn sɛ nnɛ wɔnka economy no ho asɛm bi mu. Nti blue economy yɛ ɔkan wɔn sɛ wɔn wɔn asɛm. Nti deɛ paa na ɔka kyerɛ about blue economy no, wɔsi yɛ po a yɛwɔ mo ba yɛ tɛsi ne a yɛ yɛfɛ no desalination plant na yɛn yɛ treat po nsuo ɛma tɛsifo use. Sompa FM. Yɛbɛduru saa mmerɛ wei, saa po nsuo no akɔduru sɛn? Wɔka light asɛm n sɛ yɛ wɔn sɛ excess power efiri hi. President Mahama ti kɛseɛ so daeɛ nansi ya Karpower na mo ayere mo ho denden ne sɛ mo twa ba Kumase ama na abɛsɔ ɔbɛ Kumase light. Nipa a wasi gas plant ama mo, yɛsum sɛ wowɔ sɛ wowɔ ɛɛ ɛɛ oil a gas no ɛba wo hɔ, nti yɛsi gas plant nanu yɛ a ɔman ntumi antransport aba tɛm a yɛn sum mu 2 days. This is yɛn ne yɛka sɛ we have the antidote to the economy. Yaw me se saa scam alert yɛ wɔ kaa na ha yi, I refer to them exactly. President Mahama as president, given the opportunity for 4 years, nea ɔyɛ within 4 years no, wɔn ma nkurɔfoɔ 20 years, they can't do it because wɔn ntumi nwene ho. Nti fan biara ɔsla hwan hwan a ɔyɛ no nyinaa, wɔn collateralize no nyinaa de yi sika asɛ kyerɛ ni hɔ. Obi a mo bɛto sika 122 billion Ghana cedis, ɛnɛ yɛkɔ almost 700 billion Ghana cedis. Saa sika no mo deɛ dɛn nano? Na mɛ busa wɔn sɛ kurom ha yɛwɔ Ashanti Region ha yi, President Mahama si Kejetia, wɔyɛ Kejetia phase two, Central Market mo ba yɛ mo ɛtwitwere ho, mo twitwere ho, wɔyɛ airport, wɔsisisi hospitals yi nyinaa. Woba abɔfo, woba ɔfin so a mea mɛ mo small ɔfin so ah, yɛyɛ town roads ɛma yɛyɛ abɔfo market. NPP foɔ no wɔ ho, ɔmo nkyerɛ mi adeɛ baako pɛ a Ashanti Region ha, Akufo Addo kɔ 8 years o, baako pɛ a ɔmo nso baayɛ ɔmo atumi ayɛ, apart from the fact sɛ yɛ hospital a yɛyɛ nyinaa. Ɛyɛ mi dɛ sɛ ɔno ɔsɛ wɔyɛ hospital person, nti nka hospital ho nyia no because hɔ na ɔdidie. Emu deɛ he Eastern Region Hospital ne yɛ start o, yɛyɛ ho adwuma ho a wokan yɛn ne yɛayɛ ho ah, yɛ yɛ yɛayɛ an institution for them a hɔ a yɛ train doctors. Nti naturally you have to upgrade that hospital, become a teaching hospital because whole university no ɛ train doctors. Nti naturally ɛ sɛ wo upgrade that hospital no. Hwɛ, wokɔ ɛɛ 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 Sunyani a, University of Natural Sciences, Environment and Natural Science. Yeah, you know. Yeah. That is the NDC for you. Mo the UP tradition. Na dabi sɛ alakyerɛmate sɛ mɛnka sɛ UP tradition because ɔmo adwa no afiri ho. Esi sɛ NPP ni ni hɔ biem. Ɔmo no ɔmo deviate from the principle of the NPP. Nti ɔmo afafantɔ na sese yi. Wɔn yɛ NPP no. Mate. Woka NPP na ɛyɛ afafantɔ. Mate. Honourable Haruna Yusuf na ɛna yɛte ne nka no. Paul, ma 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 mentie o for the next ɛyɛ eh, 5 minutes na memfa ne aka no. Nti fa eduru 5 minutes. Yes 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 honourable honourable sɛ wahwɛ wahu. Paul ma mentie o. Nti 56 o. Me nua. Eh, ɔpanin bi ɔyɛ eh, country director for the World Bank. Mm -hmm. Mm -hmm. Eh, May 2nd year 2023. Mm -hmm. Waka asɛm bi. Mm -hmm. Na Ghanafoɔ mfa wɔn adwene nkɔ so. Mm -hmm. Ɔsi Ghana saw the most dangerous contract agreement between 2012 and 2016. Mm -hmm. We can say that they were worse the world has ever seen. Mm -hmm. Ne nsɛmtwerɛ nie. Broni o. Ɛno ne saa power power purchase agreement na wɔka ho asɛm na wɔka mm. excess power. Mm. Excess power na wo si wa create ato hɔ no. Wo si baabi a yɛnkɔtɔn no no. Wobɛduru hɔ no na they produce under 11 cents 8 to 11 cents. But Ghana no yɛ produce a at a cost of 15 cents. Nti wobɛyɛ dɛn na wakɔtɔn ama wɔn? Okay. Do you get my point? Mate ase. I always have a problem with NDC. The problem na ba a yɛ solve ya nti sɛ notebook kura na afa sɛ wo de check ɛyi contract a wosɛ nti nka wohu sɛ 43 contract na wosɛ no no aboro so. Ghana ha obiara nsɔ ne fridge obiara nsɔ ne air condition. Yɛhia 2023 kilowatts of power. Na wo sign ne contract getting to 5000 a wo sɛ yɛnkɔtɔn deɛ aka no. Yɛnkɔtɔn wɔ US anaasɛ yɛnkɔtɔn wɔ he? Anaa wote deɛ meka no ase? So ɔbɛka ɛna excess power ɛwɔ sɛ nka ɛkɔtɔn. Woyɛ de soma wo sɛ kɔtɔn a wobɛtumi akɔtɔn at a neighboring way a ɔmo produce at a lower cost. Mm-hmm. We have gone through worse. Na wɔka ɛna ɛyi Kumasi Kumasi ɛɛ airport. Mm-hmm. Eti saa dan na yɛasi wɔ nkyɛn hɔ no John Mahama time na saa dan no si hɔ. Ɔka wa wa wantene no. But so so ɔmo startee Wo deɛ deɛ phase meka one. na phase Phase one phase two nyinaa startee. Ɔmo startee phase one. Mese Yɛtwa ahoma mu wɔ hɔ. mese saa dan na esi hɔ no under John Mahama na esi hɔ. Mama ne challenge o. Oh Mama dabi Ɛnyɛ saa. dabi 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 dabi. Sese wɔ Na esi hɔ ɛnyɛ saa. Aka ne 3 minutes o. Honourable Mama ne Mpacho. nwie na Honourable Wote Mpacho aseɛ? Mpacho. Honourable Na esi hɔ Mpacho. ɛnyɛ saa. Microphone yɛ off. Mhm. Kegye tia phase 2 na wɔn si yɛ na ɛwɔ he. Ɔmo Ɔse yɛ kegye phase tia one. Oh, nti asɛm a ɔka na wantie. Ɔmo yɛ phase one. But Central Market phase two deɛ ɛyɛ Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Honourable Mpacho. Honourable Mpacho. Eti no. Honourable Mpacho. Honourable Mpacho. Eti no. Clearly no, ɔno abonte nneɛma ase. O ti ase. Ɔno awate ase eti na ɔsere no. Eastern Regional Hospital. Yes. Wo de Google o. Ɛyɛ adwuma no no. When was the Yeah. sword cutting done? O ti ase. Ho now a teaching hospital no. Check his status. Na sɛ ho Now hospital. kasa the doctors akogu a regional hospital. Specialists, they are supposed to be in a teaching hospital. Okay. So ohun duru hɔ a ɛdɛn na awosɛ wodi akɔ akɔduru hɔ. Mate. Nti no nneɛma no a wɔka no nyinaa let us be realistic with Okay. Ghanaians. Okay. Na yɛnka nokorɛ kakra. Okay, mate. Meda mo ase honorable ɛyɛ Aruna Yusuf meda wo ase anɔpa yi. Paul Nyandɔ so so meda n'ase. Ɔmo adwuma yɛ o. Nyankopɔn Ade, wawie anaa? Mo ma me ma me nfa mo nsi. Ma asɛm wei deɛ wama ma nka ɛbɛha me. Oh. Mayɛ wrap it up. Ma mɛ wa ma asɛm wei Aha, wama ma nka aha, ɛbɛha me Paul. papaapa. Hwɛ Yewura Sam George waka asɛm bi na I feel sɛ. O o o ɛno deɛ ɛno deɛ mesrɛ Oh, dabi wo. wei deɛ one minute. Ɛyɛ Oh, may I ɛyɛ ɛyɛ respond? ɛyɛ Allow dabi him. dabi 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 No, no. ɛno deɛ too religious too dabi No, dabi. yeah, Ɛyɛ allow him, serious I'll o because respond. yesterday Allow him, I had the Dabi. opportunity to meet the chief Allow him, imam. I'll Mesrɛ respond. mo mesrɛ Nsɛm mo a chief dabi. imam Dabi ɛno no allow him, deɛ. I'll asɛm a chief imam Ɛno no ɛka yɛ a deɛ- wɔkyerɛkyerɛ mu ɛno about deɛ ɛno deɛ mesrɛ about mo. about Islamic religion mesrɛ no mo mesrɛ mo a Sam George aka saa asɛm no. mesrɛ mo nti ɛnɛ mo ma me Wanya deɛ. mo ma me nfa mo nsi And a I'm- I'm next week saying yɛ sɛ, bɛtoa so I was to resign. next week yɛ bɛtoa Sam so George must mesrɛ mo resign as mesrɛ a mo member of mesrɛ mo parliament. dabi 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 Ogu Ghana. dabi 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 Yeah, you not. dabi dabi What does it- Sam George, mesrɛ mo Ogu Ghana ogu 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 MP fo anim ase. As a parliamentarian no, ogu yɛ ɔmo anim ase. Just get around no. Aba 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 aba. Mr. Mo microphones no kora yɛ off o. Mo microphones no yɛ off. Abudi abi ne ne team no so ma to so. Honorable Pacho Dabi, Mr. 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 Mr.